Mose Nwoma a ɛtɔ so num anaa Deuteronomy, Deuteronomy ti baako. Yei ne nsɛm a Mose ka kyerɛɛ Israel nyinaa, Yordan agya serɛ soɔ, Araba mpaperɛ so, Suf ntentensoɔ, Paran ne Tofel, Laban, Haserot ne Di-Sahab ntam. Ɛfiri Horeb, Seir bepɔ kwan so, kɔ Kades-Barnea yɛ dadu dabiako kwan. Na afe a ɛtɔ so aduanan no, bosome a ɛtɔ so dubiako, bosome no ara da a edi kan no, Mose kasa kyerɛɛ Israelfoɔ no, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no sɛ ɔnka nkyerɛ wɔn no nyinaa. Kum a wɔkum Amorifoɔ hene Sihon a ɔte Hesbon ne Basan hene Og a ɔte Astarot wɔ Edrei no akyi, Yordan agya, Moab asase so na Mose firii aseɛ kyerɛkyerɛɛ mmara yi mu sɛ. Awurade yɛn Nyankopɔn kasa kyerɛɛ yɛn wɔ Horeb sɛ, Bepɔ yi ho tena adɔɔso ama mo. Monnane mo ho ntu nkɔ Amorifoɔ bepɔ ne nsase a ɛbemmɛn ho wɔ Araba mpaperɛ no so, bepɔ so ne mpaperɛ so ne anafoɔ fam ne mpoano nyinaa, Kanaanfoɔ asase so ne Lebanon so nkoduru asu kɛseɛ Asubɔnten Eufrate ho. Hwɛ, mede asase no mato mo anim. Monkɔ nkɔfa asase a Awurade kaa ho ntam kyerɛɛ mo agyanom, Abraham, Isak ne Yakob sɛ ɔde bɛma wɔn ne wɔn asefo a wodi wɔn akyiri no. Na meka mekyerɛɛ mo bere no mu sɛ, Me nko ara mintumi minkura mo. Awurade mo Nyankopɔn ama mo adɔɔso, na hwɛ, nnɛ mo dodoɔ te sɛ ɔsoro nsoromma. Awurade mo agyanom Nyankopɔn mfa no sɛdeɛ moteɛ yi mmɔho apem nka mo ho, na onhyira mo sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ mo no. Ɛbɛyɛ dɛn na me nko ara metumi masoa mo ne mo aperedie ho adesoa duruduro yi? Munyiyi mmarima anyansafoɔ ne animdefoɔ a wɔdɛnso mo mmusuakuo no mu, na memfa wɔn nsisi mo so atitire. Na mubuaa me sɛ, Asɛm a woaka sɛ yɛnyɔ no yɛ. Ɛnna mede mo mmusuakuo mu atitire, mmarima anyansafo a wɔdɛnso sisii mo so atitire, apem apem so mpanin ne ɔha ɔha so mpanin ne aduonum aduonum so mpanin ne du du so mpanin ne mo mmusuakuo so ahwɛfoɔ. Na mehyɛɛ mo atemmufoɔ no mmara bere no mu sɛ, Muntie mo nuanom ntam nsɛm na mummu ntɛntrenee onipa ne ne nua ne ne hɔhoɔ ntam. Monnhwɛ nnipa anim atemmuo mu. Muntie aketewa sɛ ɔkɛseɛ. Munnsuro onipa anim, ɛfiri sɛ atemmuo yɛ Nyankopɔn dea. Na asɛm a ɛyɛ den sene mo na momfa mmrɛ me, na mintie. Na mehyɛɛ mo nneɛma a monyɔ no nyinaa ho mmara bere no mu. Na yetu firii Horeb, na yɛnante faa ɛserɛ kɛseɛ a ɛso yɛ hu a muhunuiɛ nyinaa so, Amorifoɔ bepɔ kwan so, sɛdeɛ Awurade yɛn Nyankopɔn hyɛɛ yɛn no, na yeduruu Kades-Barnea. Na mesee mo sɛ, Moaduru Amorifoɔ bepɔ a Awurade yɛn Nyankopɔn de rema yɛn no ho. Hwɛ, Awurade wo Nyankopɔn de asase no ato w'anim. Foro kɔfa, sɛdeɛ Awurade w'agyanom Nyankopɔn ka kyerɛɛ woɔ no. Nsuro, na mma w'akoma nntu. Ɛnna mo nyinaa motwene pinii me kaa sɛ. Ma yɛnsoma mmarima nni yɛn anim nkɔsra asase no mma yɛn, na wɔmmɛka kwan ko a yɛbɛfa soɔ ne nkuro a yɛbɛduru soɔ no ho asɛm nkyerɛ yɛn. Na asɛm no sɔɔ m'ani sɛ, na mefaa mo mu nnipa dumienu, mmusuakuo biara mu nnipa baako. Na wɔdanee wɔn ani foroo bepɔ no, na wokoduruu Eskol subonhwa mu, na wɔsrae. Na wɔfaa asase no so aba bi kora de siane brɛɛ yɛn, na wɔbɛka kyerɛɛ yɛn bio sɛ. Asase a Awurade yɛn Nyankopɔn de rema yɛn no yɛ. Nanso moampɛ sɛ moforɔ, na motee Awurade mo Nyankopɔn anom asɛm so atua, na munwiinwii mo ntomadan mu sɛ. Ɔta no so na Awurade yii yɛn firii Misraim asase soɔ sɛ ɔde yɛn rebɛhyɛ Amorifoɔ nsa na wɔasɛe yɛn. Ɛhe na yɛmfa nkorɔ? Yɛn nuanom atu yɛn akoma sɛ, 'Nnipa no soso na wɔwoware sene yɛn. Nkurow no yɛ akɛse a wɔatoto ho afasuo kɔ soro, na bio nso, yɛhunuu Anakfoɔ mma no wɔ hɔ. Na mesee mo sɛ, Mommma mo akoma nntu, na munnsuro wɔn. Awurade mo Nyankopɔn a odi mo anim no, ɔno na ɔbɛko ama mo, sɛdeɛ ɔyɔ maa mo Misraim wɔ mo anim no ara, ne ɛserɛ so a wohunu sɛ Awurade, wo Nyankopɔn kura wo sɛdeɛ onipa kura ne ba, akwan a mofaa soɔ no nyinaa so besii sɛ muduruu ha yi. Na yei mu nso, moannye Awurade mo Nyankopɔn anni. Nanso ɔno na na odi mo anim ɔkwan soɔ sɛ ɔrekɔsra mo nsraban kyerebea ama mo, ogya mu anadwo, sɛ ɔrekyerɛ mo kwan a momfa soɔ, mununkum mu awia. Na Awurade tee mo nsɛm no na ne bo fuiɛ, na ɔkaa ntam sɛ, Awoɔ ntoatoasoɔ bɔne yi mu nnipa yi mu biara renhunu asase pa a mekaa ho ntam sɛ mede bɛma mo agyanom no, gye Yefune ba Kaleb, ɔno na obehunu, na ɔno na mede asase a otia soɔ no bɛma no ne ne mma, ɛfiri sɛ wadi Awurade akyi. Me nso, mo nti, Awurade faa me abufuo kaa sɛ, Wo nso worenkɔ hɔ. Nun ba Yosua a ogyina w'anim no, ɔno na obeduru hɔ. Ɔno na hyɛ no den, na ɔno na ɔbɛkyɛ agyapadeɛ no ama Israel. Na mo mma nketewa a mose wɔbɛyɛ nnommum ne mo mma a nnɛ wonnim papa ne bɔne no, wɔn na wɔbeduru hɔ. Wɔn na mede bɛma wɔn na wɔn na wɔbedi soɔ. Na mo deɛ, monnane mo ho ntu nkɔ ɛserɛ so, Ɛpo Kɔkɔɔ kwan so. Ɛnna mobua see me sɛ. Yɛyɛɛ Awurade bɔne. Yɛn ara bɛforo akɔko sɛdeɛ Awurade yɛn Nyankopɔn hyɛɛ yɛn no nyinaa. Na mode mo akodeɛ miamiaeɛ no, ɛyɛɛ me sɛ bepɔ no forɔ yɛ agorɔ. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, Ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Mommforo nnkɔko, na minni mo mu, na moankɔtotɔ mo atamfo anim. Na mekasa mekyerɛɛ mo, na moantie, na motee Awurade anom asɛm atua, na mutintim mo anim foro bepɔ no. Na Amorifo a wɔte bepɔ no soɔ no firi behyiaa mo na wɔtaa mo sɛdeɛ nwowa yɔ, na wɔkunkum mo Seir koduruu Horma. Na mosiane besuu Awurade anim, na Awurade antie mo, na wanyɛ aso amma mo. Ɛnna motenaa Kades dii nna pii sɛdeɛ nna a mode tenaa hɔ teɛ no. Deuteronomy ti mmienu. Ɛnna yɛdanee yɛn ho tuu yɛn kwan kɔɔ ɛserɛ so, Ɛpo Kɔkɔɔ kwan so sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ me no, na yɛkonton faa Seir bepɔ ho nna pii. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, Moafa bepɔ yi ho biara, na monnane mo ho nkyerɛ atifi fam, na hyɛ ɔman no sɛ, 'Morebetwam mo nuanom Esau mma a wɔte Seir no hyeɛ so, na wosuro mo. Monhwɛ mo ho yie. Mo ne wɔn nni aperepereɛ, na meremfa wɔn asase nammɔn biako mpo memma mo, ɛfiri sɛ mede Seir bepɔ mama Esau sɛ n'atenaeɛ. Momfa sika ntɔ wɔn nkyɛn aduane nni, na nsuo nso, momfa sika ntɔ no wɔn nkyɛn nnom, na Awurade wo Nyankopɔn ahyira wo, wo nsa ano adwuma nyinaa mu. Wahunu wo serɛ kɛseɛ so nanteɛ yi, mfirinhyia 40 yi, Awurade wo Nyankopɔn adi w'akyi, biribiara nhiaa wo. Na yesianee yɛn nuanom Esau mma a wɔte Seir no ho faa Araba mpaperɛ so kwan so firii Elat ne Esion-Geber danee yɛn ho betwaam Moab serɛ so kwan so. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, Nhiahia Moab ho, na ɛne wɔn nni apereapereɛ nko, na meremma wo wɔn asase no bi nni so, efisɛ mede Ar mama Lot mma sɛ wonni so. Emifoɔ na kane no na wɔte soɔ, ɔman a wɔso na wɔdɔɔso na wɔwoware sɛ Anakfoɔ. Wɔn nso, wobu wɔn abrane akɛseɛ sɛ Anakfoɔ. Moabfoɔ na ɛfrɛ wɔn Emifoɔ. Na Seir nso, akane no, Horifoɔ na na ɛte hɔ. Na Esau mma tuu wɔn na wɔsɛee wɔn wɔn anim, sɛdeɛ Israel yɔɔ asase a ɛyɛ wɔn agyapadeɛ a Awurade de maa wɔn no. Afei monsɔre nkotwa Sered asuwa. Na yetwaa Sered asuwa. Na nna dodow a yɛde nante firii Kades-Barnea besii sɛ yetwaa Sered asuwa no yɛ mfirinhyia 38, besii sɛ akofofoɔ awoɔ ntoatoasoɔ no nyinaa wiee sa firii nsraban no mu, sɛdeɛ Awurade kaa wɔn ntam no. Na Awurade nsa nso daa wɔn so sɛ ɔresɛe wɔn afiri nsraban no mu akosi sɛ wobewie sa. Na akofofoɔ no nyinaa saeɛ na wowuwu firii ɔman no mu no, Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, Ɛnnɛ worebetwam wɔ Ar, Moab hyeɛ so, na wuduru Amon mma hyeɛ so a, nhiahia wɔn ho na ne wɔn nni aperepereɛ, na meremma wo Amon mma asase no bi nni so, efisɛ mede mama Lot mma sɛ wonni so. Wobu ɛno nso abrane akɛseɛ asase. Abrane akɛseɛ na na ɛte so kane no. Na Amonfoɔ frɛ wɔn Samsumin, ɔman a wɔso na wɔdɔɔso na wɔwoware sɛ Anakfoɔ. Na Awurade sɛee wɔn wɔn anim maa wotuu wɔn tenaa wɔn ananmu. Sɛdeɛ ɔyɛ maa Esau mma a wɔte Seir a ɔsɛee Horifoɔ wɔ n'anim maa wotuu wɔn tenaa wɔn ananmu bɛduru nnɛ yi no. Na Awifoɔ nso a wɔtenaa nkuro nkuraa kɔduruu Gasa no, Kaftorim a wɔfiri Kaftor baeɛ no bɛsɛee wɔn tenaa wɔn ananmu. Monsɔre ntu nkotwa Arnon subonhwa. Hwɛ, mede Hesbon hene Sihon a ɔyɛ Amorini no ne n'asase mahyɛ wo nsa. Firi aseɛ di so na ɛne no nni aperepereɛ na monko. Ɛnnɛ da yi na mefiri aseɛ mede wo ho suro ne wo ho hu magu soro nyinaa ase aman a wɔbɛte wo nka soɔ, na wɔn ho apopo na wɔn akoma atu w'anim. Na mede asomdwoesɛm mifiri Kedemot serɛ so mesomaa abɔfoɔ maa wɔkɔɔ Hesbon hene Sihon nkyɛn kɔkaa sɛ, 'Ma mintwam w'asase so. Ɔkwan so ara na mɛfa, meremmane nifa anaa benkum. Tɔn aduane ma me gye sika ma minni, na ma me nsuo nso gye sika ma mennom. Me nan hunu na mede betwam, sɛdeɛ Esau mma a wɔte Seir ne Moabfoɔ a wɔte Ar yɛɛ me no, de bɛkɔ akosi sɛ metwa Yordan makɔ asase a Awurade yɛn Nyankopɔn de rema yɛn no soɔ. Na Hesbon hene Sihon amma yɛamfa ne nkyɛn antwam, ɛfiri sɛ Awurade wo Nyankopɔn maa ne honhom senee na opirim n'akoma, na ɔde no ahyɛ wo nsa sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ da yi. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, Hwɛ, mafiri aseɛ mede Sihon ne n'asase mato w'anim. Firi aseɛ fa, na di n'asase so. Ɛnna Sihon firi behyiaa yɛn, ɔno ne ne man nyinaa, sɛ ɔne yɛn rebɛko wɔ Yahas. Na Awurade yɛn Nyankopɔn de no hyɛɛ yɛn nsa, na yekunkum no ne ne mma ne ne man nyinaa. Na yɛfaa ne nkuro nyinaa saa berɛ no, na yɛsɛee nkuro no nyinaa pasapasa, mmarima ne mmaa ne mmɔfra, yɛannya odwanefoɔ biara, gye afieboa nko na yɛfom wɔn faeɛ, ɛne nkuro a yɛfaeɛ no mu asadeɛ. Ɛfiri Aroer a ɛda Arnon subonhwa ano ne kuro a ɛda subonhwa no mu no so de kɔsi Gilead, kuro biara nni hɔ a na ɛyɛ den sene yɛn. Awurade yɛn Nyankopɔn de ne nyinaa hyɛɛ yɛn nsa. Gye Amon mma asase no nko ho na wɔantwe ampini. Yabok subonhwa nkyɛn mu nyinaa, ne mmepɔ no so nkuro ne baabiara a Awurade yɛn Nyankopɔn braa yɛn. Deuteronomy ti mmiɛnsa. Ɛnna yɛdanee yɛn ani foro kɔɔ Basan kwan soɔ, na Basan hene Og firi behyiaa yɛn, ɔno ne ne man nyinaa ne yɛn bɛkoo wɔ Edrei. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, Nsuro no, na mede ɔne ne man nyinaa ne n'asase mahyɛ wo nsa, sɛ yɛ no sɛdeɛ woyɛɛ Amorifoɔ hene Sihon a ɔtenaa Hesbon no. Na Awurade yɛn Nyankopɔn de Basan hene Og nso ne ne man nyinaa hyɛɛ yɛn nsa, na yekum no kosii sɛ odwanefoɔ biara anka amma no. Na yɛfaa ne nkuro nyinaa bere no mu. Kuro biara nni hɔ a yɛannye wɔ nsam, nkuro 60, Argob asase nyinaa, Og ahenni a ɛwɔ Basan. Nkuro yi nyinaa, ɛho wɔ afasuo atentene na aponkɛseɛ ne adaban ma no yɛ den. Ɛsono asase pataa ase nkuro a ɛdɔɔso bebree. Na yɛsɛee wɔn pasapasa sɛdeɛ yɛyɛɛ Hesbon hene Sihon no. Yɛsɛee nkuro no ne emu mmarima, mmaa ne mmɔfra nyinaa pasapasa. Na afieboa nyinaa ne nkuro no mu asadeɛ deɛ, yɛfom fae. Na yɛgyee asase no firii Amorifoɔ ahemfo baanu a wɔwɔ Yordan agya no nsam saa berɛ no, ɛfiri Arnon subonhwa mu kɔsi Hermon bepɔ ho. Sidonfoɔ frɛ Hermon sɛ Sirion, na Amorifoɔ frɛ no Senir. Asaseta so nkuro nyinaa, ne Gilead nyinaa, ne Basan nyinaa kɔduru Salka ne Edrei, Basan hene Og ahennie no nkuro. Na Basan hene Og nko na aka, abrane akɛseɛ nkaeɛ no mu. Hwɛ, ne mpa a ɛyɛ dadeɛ mpa nsi Amon mma Raba anaa? Ne tentene basafa nkono, na ne tɛtrɛtɛ basafa nan, sɛdeɛ onipa basafa teɛ. Na yɛfaa asase yi saa berɛ no, ɛfiri Aroer a ɛda Arnon subonhwa mu ne Gilead bepɔ fa ne ne nkuro na mede memaa Rubenfoɔ ne Gadfoɔ. Na Gilead nkaeɛ ne Basan nyinaa, Og man a ɛyɛ Argob asase nyinaa, mede maa Manase abusuakuo fa. Saa Basan no nyinaa na wɔfrɛ no abrane akɛseɛ asase. Manase ba Yair faa Argob asase no nyinaa a ɛne Basan kosii Gesurfoɔ ne Maakatfoɔ hyeɛ so. Na ɔde ne din too asase no frɛɛ no Hawot-Yair de besi nnɛ da yi. Na mede Gilead maa Makir, na Rubenfoɔ ne Gadfoɔ no, memaa wɔn Gilead fa bi. Ekoduru Arnon subonhwa ho a subonhwa no mfimfini ne ɛhyeɛ, de kɔpem Yabok subonhwa no, Amon mma hyeɛ so, Araba mpaperɛ so ne Yordan ne ɛho asase, ɛfiri Kineret kosi Araba mpaperɛ so po a ɛne Nkyene Po no ano wɔ Pisga bepɔ ase apueeɛ fam. Na mehyɛɛ mo saa berɛ no sɛ, Awurade mo Nyankopɔn de asase yi ama mo sɛ munni so. Mo akofofoɔ nyinaa mmia ntwam ne mo nuanom Israelfoɔ anim. Mo yerenom ne mo mma ne mo mmoa deɛ, minim sɛ mowɔ mmoa pii, wɔntena mo nkuro a mede mama mo no mu nkosi sɛ Awurade bɛma mo nuanom ahome sɛ mo, na wɔn nso wɔadi asase a Awurade mo Nyankopɔn de rema wɔn Yordan agya no so, ansa na moasan aba mo agyapade a mede mama mo no so. Na Yosua nso, mehyɛɛ no saa bere no sɛ, W'ani ahunu deɛ Awurade mo Nyankopɔn de yɛɛ ahemfo baanu yi nyinaa. Saa ara nso na Awurade bɛyɛ ahenni a woretwam akɔ hɔ nyinaa. Munnsuro wɔn, ɛfiri sɛ Awurade mo Nyankopɔn na ɔbɛko ama mo. Na mesrɛɛ Awurade saa berɛ no sɛ, Awurade Nyankopɔn, wo na woafiri aseɛ de wo kɛseyɛ ne wo nsa a ɛyɛ den no akyerɛ w'akoa. Na onyame bɛn na ɔwɔ soro anaa asase so a obetumi ayɛ wo nnwuma ne wo mmaninneɛ yi bie? Mesrɛ wo, ma mintwa menkɔhwɛ asase pa a ɛwɔ Yordan agya no, bepɔ fɛfɛ no ne Lebanon. Nanso mo nti Awurade bo fuw me na wantie me. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, Ɛdɔɔso ma wo, nkɔ so ne me nkasa asɛm yi ho bio. Foro kɔ Pisga so na ma w'ani so hwɛ atɔe ne atifi fam, ne anafoɔ ne apueeɛ, na fa w'ani hwɛ, na Yordan yi deɛ, worentwa. Na hyɛ Yosua yie na hyɛ no den na hyɛ no aboɔduro, ɛfiri sɛ ɔno na ɔbɛkyɛ asase a wobɛhunu no mu ama wɔn. Na yɛtenaa bɔnhwa no mu, Bet-Peor ntentensoɔ. Deuteronomy ti 4. Na afei Israel, tie ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ a mekyerɛ mo sɛ monyɔ no, na moanya nkwa, na moakɔ akɔfa asase a Awurade mo agyanom Nyankopɔn de rema mo no. Mommfa hwee nka asɛm a merehyɛ mo yi ho, nanso munyi mu biribi na moadi Awurade mo Nyankopɔn mmara nsɛm a merehyɛ mo yi so. Mo ani ahunu deɛ Baal-Peor nti Awurade yɔeɛ sɛ nnipa a wodii Baal-Peor akyi nyinaa, Awurade mo Nyankopɔn sɛee wɔn firii mo mu. Na mo a mobata Awurade mo Nyankopɔn ho no, mo nyinaa te ase nnɛ. Hwɛ, merekyerɛ mo ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ, sɛdeɛ Awurade me Nyankopɔn hyɛɛ me no sɛ monyɔ sa, asase a morekɔ soɔ akɔfa no so. Enti munni so na monyɔ, ɛfiri sɛ ɛno ne mo nyansa ne mo nhunumu, aman a wɔbɛte ahyɛdeɛ yi nyinaa anim, na wɔbɛka sɛ, Ampa, ɔman nyansafoɔ ne nhunumufoɔ ne ɔman kɛseɛ yi. Na ɔman kɛseɛ bɛn na wɔwɔ onyame bi a ɔbɛn wɔn sɛdeɛ Awurade yɛn Nyankopɔn bɛn yɛn, yɛn frɛ a yɛfrɛ no nyinaa mu yi? Na ɔman kɛseɛ bɛn na ɛwɔ ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ trenee sɛ mmara a mede meresi mo anim nnɛ yi nyinaa? Wo ho yi ara na hwɛ, na hwɛ wo kra yie, na wo werɛ amfiri nsɛm a w'ani ahunu no, na wo nkwa nna nyinaa mu amfiri w'akoma mu, na ma wo mma ne wo mma mma nhunu. Ɛda a na wugyina Awurade wo Nyankopɔn anim Horeb soɔ no na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, Boaboa ɔman no ano ma me, na memma wontie me nsɛm a wonsua mfa nsuro me, nna a wɔde te aseɛ asase soɔ nyinaa, na wɔmfa nkyerɛ wɔn mma. Na motwe pini begyinaa bepɔ no ase. Na bepɔ no de gya redɛre kɔ soro tɔnn ne esum, mununkum ne esum kabii. Na Awurade firi ogya no mu kasa kyerɛɛ mo. Nsɛm no nne no, mo ara motee, na suban bi na moanhunu anka nne no ho. Na ɔkaa n'apam a ɔhyɛɛ mo sɛ monyɔ no kyerɛɛ mo, Mmaransɛm Du no, na wɔtwerɛɛ aboɔ apono mmienu so. Na me nso, Awurade hyɛɛ me berɛ no mu sɛ menkyerɛ mo ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ a monyɔ. asase a moretwam akɔfa no so. Enti monhwɛ mo kra so yie, ɛfiri sɛ moanhunu suban biara da no a Awurade firi ogya no mu kasa kyerɛɛ mo Horeb soɔ no, na moanni asɛmmɔne ankɔyɛ ohoni a wɔasene amfa, adeɛ biara suban, ɔbarima anaa ɔbaa nsɛsoɔ, asase so aboa biara nsɛsoɔ, atakraboa a ɔtu wiem nsɛsoɔ, adeɛ biara a ɛwea fam nsɛsoɔ, apataa biara a ɔwɔ nsuo mu asase ase nsɛsoɔ. Na woamma w'ani so ankyerɛ soro anhwɛ owia ne ɔsrane ne nsoromma, ɔsoro asafo nyinaa, na antwe wo ankɔsɔre wɔn ansom wɔn. Nneɛma a Awurade wo Nyankopɔn akyekyɛ ama wie yi nyinaa ase amanaman nyinaa no. Na mo deɛ, Awurade na wayi mo afiri dadeɛ fononoo mu, afiri Misraim sɛ mommɛyɛ n'awugya man sɛdeɛ moteɛ nnɛ da yi. Na mo nti Awurade nyaa me abufuo, na ɔkaa ntam sɛ merentwa Yordan na merenkɔ asase pa a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo sɛ di soɔ no so. Na me deɛ, merebewu asase yi so. Merentwa Yordan, na mo na mubetwa akɔfa asase pa no. Monhwɛ mo ho yie na mo werɛ amfiri Awurade mo Nyankopɔn apam a ɔne mo pameeɛ no, na moanyɛ ohoni a ɛyɛ biribiara a Awurade wo Nyankopɔn abra woɔ nsɛsoɔ amfa. Na Awurade wo Nyankopɔn yɛ ogya a ɛhyeɛ, Onyankopɔn ninkufoɔ. Sɛ wowo mma ne mma mma na mokyɛre asase no so, na mudi asɛmmɔne yɛ ohoni, adeɛ biara suban, na moyɔ deɛ ɛnyɛ Awurade wo Nyankopɔn anim de huru ne bo a, ɛnnɛ mefrɛ ɔsoro ne asase sɛ emmedi mo adanseɛ sɛ yera na mobɛyera ntɛm soɔ afiri asase a moretwa Yordan akɔfa no soɔ. Mo nna renkyɛre so, na mmom sɛeɛ na mobɛsɛe pasapasa. Na Awurade bɛpansam mo agu amanaman mu, deɛ ɛbɛka mo mu kakraa bi wɔ wiase aman a Awurade de mo bɛkɔ hɔ no mu, na ɛhɔ na mobɛsom anyame a ɛyɛ onipa nsa ano adwuma, nnua ne aboɔ a ɛnhunu adeɛ na ɛnte asɛm na ɛnnidie na ɛnhu adeɛ nhwɛ no. Na ɛhɔ nso wobɛhwehwɛ Awurade wo Nyankopɔn, na sɛ wode w'akoma nyinaa ne wo kra nyinaa hwehwɛ n'akyiri kwan a, wubehu no. Sɛ ehia wo na nneɛma yi nyinaa to wo nna a edi akyire no mu a, wobɛsane aba Awurade wo Nyankopɔn nkyɛn abetie ne nne. Na Awurade wo Nyankopɔn yɛ Onyankopɔn mmɔborɔhunufoɔ, ɔrempa wo na ɔrensɛe wo, na ne werɛ remfiri w'agyanom apam a ɔkaa ho ntam kyerɛɛ wɔn no. Na bisa nna a atwam a edi w'anim no, ɛfiri da a Onyankopɔn bɔɔ onipa asase soɔ, na bisa firi soro ano kɔpem ano, sɛ wayɔ biribi a ɛte sɛ asɛnkɛseɛ yi, anaasɛ wate biribi sɛ ɛno, sɛ ɔman bi ate Nyankopɔn nne sɛ ɛfiri ogya mu rekasa, sɛdeɛ wateɛ yi, na wanya nkwa? Anaasɛ onyame bi asɔ ahwɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔyi ɔman bi afiri ɔman bi mu afa, sɔhwɛ hodoɔ, nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ, ne akodie ne nsa a ɛyɛ den, ne basa a watene, ne ahodwirideɛ akɛseɛ mu, sɛdeɛ Awurade wo Nyankopɔn yɔ maa mo Misraim wɔ mo anim no anaa? Wo deɛ, wama woahunu, na woahunu sɛ Awurade ne Onyankopɔn a obi nni hɔ nka ne ho. Ɔfiri soro ma wotee ne nne sɛ ɔretenetene woɔ, na asase so nso wama woahunu ne gya kɛseɛ no, na woate ne nsɛm afiri ogya mu. Esiane sɛ ɔdɔ w'agyanom nti, wayi wɔn asefo a edi wɔn akyire, na ɔde n'anim ne ne tumi kɛseɛ ayi wo afiri Misraim sɛ ɔrebetu aman a wɔso na wɔyɛ den sen woɔ afiri w'anim, sɛ ɔde wo rekɔ hɔ de wɔn asase akɔma wo sɛ awunnyadeɛ, sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ da yi. Enti hunu nnɛ, na fa sie w'akoma mu, sɛ Awurade ne Onyankopɔn, Nyame nso wɔ ɔsoro ne asase so wɔ fam, obi nni hɔ bio. Na di n'ahyɛdeɛ ne ne mmara nsɛm a merehyɛ wo nnɛ yi so, na awie wo ne wo mma a wɔdi w'akyire yie, na woakye wɔ asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no so daa nyinaa. Ɛno na Mose yiyii nkuro mmiɛnsa, Yordan agya deɛ owia pue, sɛ onipakumfoɔ a okum ne yɔnko nsapan mu na ɔntane no dada no nnwane nkɔ hɔ. Na odwane kɔ nkuro yi biako mu a, wanya nkwa. Oyii Beser wɔ ɛserɛ so ne asaseta so maa Rubenfoɔ, ne Ramot wɔ Gilead maa Gadfoɔ, ne Golan wɔ Basan maa Manasefoɔ. Na yei ne mmara a Mose de too Israelfoɔ no anim. Yeinom ne adansesɛm ne ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ a Israelfoɔ firi Misraim baeɛ no, Mose ka kyerɛɛ wɔn, Yordan agya, bɔnhwa no mu, Bet-Peor ntentensoɔ. Amorifoɔ hene Sihon a ɔtenaa Hesbon a Mose ne Israelfoɔ firii Misraim baeɛ no, wɔkum no no asase so. Na wɔfaa n'asase ne Basan hene Og asase, Amorifoɔ ahemfo baanu a wɔtenatenaa Yordan agya, apueeɛ fam no asase, ɛfiri Aroer a ɛda Arnon subonhwa ano kɔsi Sion bepɔ a ɛne Hermon ho, ne Araba mpaperɛ a ɛda Yordan agya apueeɛ no nyinaa kɔduru Araba mpaperɛ so ɛpo no ano wɔ Pisga ase. Deuteronomy ti num. Na Mose frɛɛ Israel nyinaa ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Israel, muntie ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ a mereka magu mo aso mu nnɛ yi, na munsua na munni so nyɔ. Awurade yɛn Nyankopɔn ne yɛn yɛɛ apam Horeb so. Ɛnyɛ yɛn agyanom na Awurade ne wɔn pam apam yi, na ɛyɛ yɛn a ɛnnɛ yɛn nyinaa tete ase yi ara. Awurade firi ogya no mu bepɔ no ho ne mo dii nhwɛanimu na ɔkasaeɛ. Me deɛ, na migyina Awurade ne mo ntam saa bere no, sɛ merekyerɛ mo Awurade asɛm, efisɛ musuroo ogya no anim na moamforo bepɔ no. Na ɔkaa sɛ, Mene Awurade wo Nyankopɔn a miyii wo firii Misraim asase soɔ, nkoafie mu no. Nnya anyame afoforɔ nka me ho. Nyɛ ohoni, adeɛ a ɛwɔ wiem ɔsoro ne deɛ ɛwɔ asase so ɛfam ne deɛ ɛwɔ nsuo mu asase ase suban mfa. Nkoto wɔn na nsom wɔn. Na me Awurade, wo Nyankopɔn, meyɛ Onyankopɔn ninkunfo a mitua agyanom amumɔyɛ so ka mefa mma soɔ kosi awoɔ ntoatoasoɔ mmiɛnsa ne nnan a wɔtan me soɔ, na meyɛ awoɔ ntoatoasoɔ mpempem a wɔdɔ me na wodi me mmara nsɛm so adɔe. Mmɔ Awurade wo Nyankopɔn din kwa, na Awurade remma deɛ ɔbɔ ne din kwa ho nyɛ tɔtorɔtɔɔ. Di homeda na yɛ no kronkron sɛdeɛ Awurade wo Nyankopɔn ahyɛ woɔ no. Nnansia na yɔ adwuma, na yɔ w'adeɛ nyinaa, na da a ɛtɔ so nson no yɛ homeda ma Awurade wo Nyankopɔn. Nyɛ adwuma biara, wo ne wo babarima ne wo babaa, ne w'akoa ne w'afenaa, ne wo nantwie ne w'afunumu ne wo mmoa nyinaa, ne wo hɔho a ɔwɔ wo kuro apono mu, na w'akoa ne w'afenaa ahome sɛ wo. Na kae sɛ woyɛ akoa Misraim asase so, na Awurade wo Nyankopɔn de nsa a ɛyɛ den ne basa a watene mu yii wo firii hɔ. Enti na Awurade wo Nyankopɔn hyɛɛ wo sɛ di homeda no. Di w'agya ne wo na ni sɛdeɛ Awurade wo Nyankopɔn ahyɛ woɔ no. Na wo nna aware na asi wo yie, asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no so. Nni awu, na nsɛe awadeɛ, na mmɔ korɔno, na nni wo yɔnko ho adansehuhuo, na mma wo kɔn nnɔ wo yɔnko yere, na mma w'ani mmere wo yɔnko fie, n'asase ne n'akoa ne n'afenaa, ne n'anantwie ne n'afunumu ne biribiara a ɛyɛ wo yɔnko dea. Nsɛm yi na Awurade firi ogya mununkum ne esum kabii no mu de nne kɛseɛ ka kyerɛɛ mo badwa nyinaa, bepɔ no soɔ, na wamfa bi anka ho, na ɔtwerɛɛ no aboɔ pono mmienu so de maa me. Na motee ɛnne no firi esum no mu, na bepɔ no redɛre no, motwene pinii me nkyɛn, mo mmusuakuo mu atitire nyinaa ne mo mpanimfoɔ bɛkaa sɛ. Hwɛ, Awurade yɛn Nyankopɔn ama yɛahunu n'animuonyam ne ne kɛseyɛ, na yɛate ne nne afiri ogya no mu. Ɛnnɛ da yi na yɛahunu sɛ Onyankopɔn ne onipa kasa nanso onya nkwa. Na afei, adɛn nti na yenwuo? Ɛfiri sɛ ogya kɛseɛ yi rebɛhye yɛn. Sɛ yɛte Awurade yɛn Nyankopɔn nne bio a, yebewuwu. Na honam nyinaa mu hwan na wate Nyankopɔn teasefoɔ no nne sɛ ɛrekasa firi ogya mu sɛ yɛn, na wanya nkwa? Wo na twe pini hɔ na tie deɛ Awurade yɛn Nyankopɔn bɛka nyinaa, na bɛka yɛn deɛ Awurade yɛn Nyankopɔn bɛka akyerɛ woɔ nyinaa, na yɛbɛtie na yɛayɔ. Na morekasa akyerɛ me no, Awurade tee mo nsɛm no, na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, Mate ɔman yi nsɛm a wɔaka akyerɛ woɔ no, deɛ wɔaka nyinaa, wɔaka no yie. O, sɛ anka wɔbɛnya akoma a ɛte seyie na wɔde asuro me adi me mmara nsɛm so nna nyinaa, na asi wɔn ne wɔn mma yie daa ɛ! Kɔ na kɔka kyerɛ wɔn sɛ, 'Monsane nkɔ mo ntomadan mu, na wo deɛ, gyina me nkyɛn ha. Na menka mmara nsɛm ne ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ a wobɛkyerɛkyerɛ wɔn no nyinaa menkyerɛ wo na wɔnyɔ wɔ asase a mede merema wɔn sɛ wɔmfa no so. Enti monhwɛ na monyɔ sɛdeɛ Awurade mo Nyankopɔn ahyɛ mo no. Mommmane nifa anaa benkum. Ɔkwan a Awurade mo Nyankopɔn ahyɛ mo no nyinaa so na monnanteɛ, na moanya nkwa, na asi mo yie, na mo nna aware asase a morekonya no so. Deuteronomy ti nsia. Na yei ne mmara nsɛm, ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ a Awurade mo Nyankopɔn ahyɛ sɛ wɔnkyerɛkyerɛ mo na monyɔ, asase a moretwam akɔfa no soɔ. Na woasuro Awurade wo Nyankopɔn adi n'ahyɛdeɛ ne ne mmara nsɛm a merehyɛ woɔ yi nyinaa so, wo ne wo ba ne wo ba ba, wo nkwa nna nyinaa, na wo nna aware. Enti Israel, tie, na hwɛ yɔ, na asi wo yie, na woadɔɔso pii, sɛdeɛ Awurade w'agyanom Nyankopɔn ka kyerɛɛ woɔ no, asase a nufosuo ne ɛwoɔ sene soɔ no so. Israel, tie, Awurade yɛn Nyankopɔn ne Awurade koro. Na fa w'akoma nyinaa, ne wo kra nyinaa, ne w'ahoɔden nyinaa dɔ Awurade wo Nyankopɔn. Na nsɛm yi a merehyɛ wo nnɛ yi nna w'akoma so. Na fa kyerɛkyerɛ wo mma yie na kasa ho, w'afitena mu ne wo kwan so nanteɛ mu ne wo nna mu ne wo sɔreɛ mu, na fa yɛ sɛnkyerɛnneɛ kyekyere wo nsa, na ɛnyɛ w'aniwa ntam nkaeɛ abotire, na twerɛ gu wo fie aponnwa ho ne w'aponkɛseɛ so. Na sɛ Awurade wo Nyankopɔn nya de wo duru asase a ɔkaa w'agyanom Abraham, Isak ne Yakob ntam sɛ ɔde bɛma woɔ no so. Nkuro akɛseɛ a ɛyɛ fɛ a ɛnyɛ wo na wokyekyereeɛ, ne adan a nnepa nyinaa yɛ no amaama a ɛnyɛ wo na wode hyehyɛɛ mu, ne mmura a wɔatutu a ɛnyɛ wo na wotutuiɛ, bobe nturo ne ngodua nturo a ɛnyɛ wo na wotetɛeɛ, Na sɛ wudidi na womee a, hwɛ yie na wo werɛ amfiri Awurade a oyii wo Misraim asase so firii nkoafie no. Awurade wo Nyankopɔn na suro no, na ɔno na som no, na ne din ho ntam na ka. Munni anyame foforo a wofiri amanaman a wogugu mo ho no anyame mu akyi. Na Awurade wo Nyankopɔn a ɔwɔ wo mu no yɛ Onyankopɔn ninkufoɔ. Na Awurade wo Nyankopɔn abufuo annɛre antia wo, na wansɛe wo amfiri asase ani. Monnsɔ Awurade mo Nyankopɔn nhwɛ sɛdeɛ mosɔɔ no hwɛɛ Masa hɔ no. Munni Awurade mo Nyankopɔn mmara nsɛm ne n'adansesɛm ne n'ahyɛdeɛ a wahyɛ mo no so pɛpɛɛpɛ, na yɔ deɛ ɛtene na ɛyɛ Awurade ani soɔ, na asi wo yie, na woakɔ akɔfa asase pa a Awurade kaa ho ntam kyerɛɛ w'agyanom no, na watu w'atamfo nyinaa afiri w'anim, sɛdeɛ Awurade kaeɛ no. Sɛ ɔkyena bi wo ba bisa wo sɛ, 'Adansesɛm ne ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ bɛn na Awurade yɛn Nyankopɔn de hyɛɛ mo yi a, ka kyerɛ wo ba no sɛ, Yɛyɛɛ Farao nkoa Misraim, na Awurade de nsa a ɛyɛ den yii yɛn firii Misraim. Na Awurade maa nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ akɛseɛ a ɛyɛ hu baa Misraim, Farao ne ne fie nyinaa so wɔ yɛn anim. Na yɛn deɛ, oyii yɛn firii hɔ sɛ ɔde yɛn reba de asase a ɔkaa ho ntam kyerɛɛ yɛn agyanom no abɛma yɛn. Na Awurade hyɛɛ yɛn sɛ yɛnyɔ ahyɛdeɛ yi nyinaa na yensuro Awurade yɛn Nyankopɔn, na ensi yɛn yie nna nyinaa, na ɔmma yennya nkwa, sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ yi. Na sɛ yɛhwɛ di mmara nsɛm nyinaa so Awurade yɛn Nyankopɔn anim sɛdeɛ ɔhyɛɛ yɛn no a, ɛbɛyɛ yɛn ateneneefoɔ. Deuteronomy ti nson. Sɛ Awurade yɛn Nyankopɔn de wo duru asase a worekɔ akɔfa no so, na ɔpamo amanaman pii firi w'anim, Hetifoɔ ne Girgasifoɔ ne Amorifoɔ ne Kanaanfoɔ ne Perisifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ, aman nson a wɔdɔɔso na wɔn ho yɛ den sene woɔ, na Awurade wo Nyankopɔn yi wɔn ma wo ma wukum wɔn a, ɛnneɛ sɛe wɔn pasapasa. Wo ne wɔn mpam, na nhu wɔn mmɔbɔ, na ne wɔn nni ayewareɛ. Mfa wo babaa mma ne ba, nso nnye ne babaa mma wo ba awareɛ, efisɛ ɔbɛdane wo ba ani afiri m'akyi, na wasom anyame foforɔ, na Awurade bo afu mo na wasɛe wo ntɛm. Na mmom sɛ monyɛ wɔn nie, Munnwiridwiri wɔn afɔrebukyia, na mummubu wɔn abo adum, na muntwitwa wɔn abosompɔ ngu, na momfa ogya nhye wɔn ahoni. Na ɔman kronkron ne wo ma Awurade wo Nyankopɔn. Wo na Awurade wo Nyankopɔn ayi wo sɛ bɛyɛ ɔman a wafa ayɛ ne deɛ, aman a wɔwɔ asase ani nyinaa mu. Ɛnyɛ mo dodoɔ a ɛsene aman nyinaa nti na Awurade de ne ho abɔ mo ho na wayi mo, ɛfiri sɛ mo na musua aman nyinaa mu. Na esiane sɛ Awurade dɔ mo na odi ne ntam a ɔkaa mo agyanom no soɔ nti na Awurade de nsa a ɛyɛ den yii mo, na ɔgyee mo firii nkoafie firii Misraimhene Farao nsam. Enti hunu sɛ Awurade wo Nyankopɔn no, ɔno ne Onyankopɔn. Onyankopɔn nokwafo a ɔkora apam ne adɔeɛ ma wɔn a wɔdɔ no na wodi ne mmara nsɛm so kosi awoɔ ntoatoasoɔ apem soɔ, na wotua wɔn a wɔtan no ka wɔ wɔn anim na wɔsɛe wɔn. Ɔnyɛ nyaa mma deɛ ɔtan no, obetua no ka wɔ n'anim. Enti di mmara nsɛm ne atemmudeɛ a merehyɛ wo nnɛ yi so na yɔ. Na sɛ mutie atemmudeɛ yi na mudi so yɔ a, Awurade wo Nyankopɔn nso bedi apam ne adɔeɛ a ɔkaa ho ntam kyerɛɛ w'agyanom no so ama wo. Na wadɔ wo ahyira wo ama woadɔ, na wahyira wo yafunu mu aba ne w'asase so aba, w'aburow ne wo nsa ne wo ngo ne w'anantwie mma ne wo nnwan mma, asase a ɔkaa ho ntam kyerɛɛ w'agyanom sɛ ɔde bɛma woɔ no so. Wobehyira wo asene aman nyinaa. Ɔbarima anaa ɔbaa renyɛ obonini wo mu ne w'afieboa mu. Na Awurade beyi yadeɛ nyinaa afiri wo so, na ɔremfa Misraim yadeɛ bɔne a wunim no biara nto wo so, na ɔde bɛto wɔn a wɔtan woɔ nyinaa so. Na sɛe aman a Awurade wo Nyankopɔn de wɔn bɛma woɔ no nyinaa. Mma w'ani nhu wɔn mmɔbɔ, na nsom wɔn anyame, ɛfiri sɛ ɛno bɛyɛ fidie ama wo. Sɛ wose no w'akoma mu sɛ, Amanaman yi dɔɔso sene me, mɛyɛ dɛn na matumi matu wɔn a? Nsuro wɔn, na kae deɛ Awurade wo Nyankopɔn yɛɛ Farao ne Misraim nyinaa, sɔhwɛ akɛseɛ a w'ani hunuiɛ ne nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ ne nsa a ɛyɛ den ne basa a watene mu a Awurade wo Nyankopɔn de yii woɔ no. Saa na Awurade wo Nyankopɔn bɛyɛ aman a wusuro wɔn no nyinaa. Nkotokurodu nso na Awurade wo Nyankopɔn bɛsoma ama wɔakɔ wɔn mu akosi sɛ wɔn a wɔaka na wɔahunta no bɛsɛe w'anim. Mma wɔn anim nyɛ wo hu, na Awurade wo Nyankopɔn wɔ wo mu, Onyankopɔn kɛse a ne ho yɛ hu ne no. Na Awurade wo Nyankopɔn bɛpam amanaman yi afiri w'anim nkakrankakra. Nsɛe wɔn prɛko, na wuram mmoa annɔɔso wo so. Na Awurade wo Nyankopɔn de wɔn bɛhyɛ wo nsa, na ɔbɛma ahodwira kɛse aba wɔn mu akosi sɛ wɔbɛsɛe. Na ɔde wɔn ahemfo bɛhyɛ wo nsa, na woasɛe wɔn din afiri soro ase. Obiara rentumi nnyina w'anim de bɛkɔ akosi sɛ wobɛsɛe wɔn. Wɔn anyame ahoni no, momfa ogya nhye. Mma w'ani mmere ɛho dwetɛ ne sika, na mfa bi, na ansum wo mfidie, ɛfiri sɛ ɛyɛ Awurade wo Nyankopɔn akyiwadeɛ. Na mfa akyiwadeɛ nkɔ wo fie, na woanyɛ abusudeɛ sɛ ɛno. Ma no nyɛ wo tane, na kyi, ɛfiri sɛ ɛyɛ abusudeɛ. Deuteronomy ti nwɔtwe. Mmara nsɛm a merehyɛ wo nnɛ yi nyinaa munni so na monyɔ, na moanya nkwa na moadɔ, na moakɔ akɔfa asase a Awurade kaa ho ntam kyerɛɛ mo agyanom no adi so. Na kae kwan a Awurade wo Nyankopɔn maa wo nantee so mfirinhyia aduanan yi ɛserɛ soɔ no nyinaa, sɛ ɔrebrɛ wo ase asɔ wo ahwɛ, na wahunu deɛ ɛwɔ w'akoma mu, sɛ wobedi ne mmara nsɛm so anaasɛ worenni so. Na ɔbrɛɛ wo ase maa ɛkɔm dee wo, na ɔde mana a wunnim na w'agyanom nso nnim yɛnee wo, na wama woahunu sɛ ɛnyɛ paanoo nko so na onipa nam bɛtena aseɛ, na adeɛ biara a ɛfiri Awurade anom so na onipa nam tena aseɛ. Wo ntoma ansu wo ho, na wo nan ahonhono mfirinhyia aduanan yi mu. Na hunu no w'akoma mu sɛ, Sɛdeɛ onipa tea ne ba no, saa ara na Awurade wo Nyankopɔn tea woɔ. Enti di Awurade wo Nyankopɔn mmara nsɛm so, sɛ wobɛnante n'akwan soɔ na woasuro no. Na Awurade wo Nyankopɔn de wo rekɔ asase pa so, asase a ɛso wɔ nsubɔnten ne nsu aniwa ne atare a ɛfifiri mmonhwa ne mmepɔ mu sene, asase a ayuo ne atokoɔ ne bobe ne borɔdɔma ne atoaa wɔ soɔ, asase a ɛso wɔ ngodua ne ɛwoɔ, asase a worenni so aduane nna, na biribiara renhia wo wɔ soɔ, asase a n'aboɔ yɛ dadeɛ, na wobetu kɔbere afiri ne mmepɔ mu. Na sɛ wodidi mee a, hyira Awurade wo Nyankopɔn, asase pa a ɔde ama woɔ no nti. Hwɛ yiye na wo werɛ amfiri Awurade wo Nyankopɔn sɛ worenni ne mmara nsɛm ne n'atemmudeɛ ne n'ahyɛdeɛ a merehyɛ wo nnɛ yi soɔ. Na sɛ wodidi mee na wusisi adan pa tena mu, na w'anantwie ne wo nnwan dɔ, na wo dwetɛ ne wo sika dɔɔso ma wo, na ade a wowɔ nyinaa dɔɔso a, w'akoma amma ne ho so, na wo werɛ amfiri Awurade wo Nyankopɔn a oyii wo Misraim asase so firii nkoafie no. Ɔno na odii w'anim de wo faa ɛserɛ kɛse a awɔ a wɔhyehyeɛ ne anyanyankyerɛ wɔ, ne nkyɛkyerɛ a nsuo nni hɔ so. Oyii nsuo firii ɔbohemmaa botan mu maa wo. Ɔde mana a w'agyanom nnim maa wudii wɔ serɛ so, sɛ ɔrebrɛ wo aseɛ na wasɔ wo ahwɛ, na awieeɛ no, wayɛ wo yie. Na woanka no w'akoma mu sɛ, M'ahoɔden ne me nsa den na ama manya ahonyadeɛ yi. Na mmom kae Awurade wo Nyankopɔn, na ɔno na ɔma wo ahoɔden a wode nya wo ho, na wama n'apam a ɔkaa ho ntam kyerɛɛ w'agyanom no atim sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ yi. Na sɛ wo werɛ firi Awurade wo Nyankopɔn, na wokɔdi anyame foforo akyi som wɔn na wosɔre wɔn a, midi wo adanseɛ nnɛ sɛ, sɛe na mobɛsɛeɛ. Sɛ amanaman a Awurade sɛe wɔn firi mo anim no, saa ara na mobɛsɛeɛ, ɛfiri sɛ moantie Awurade mo Nyankopɔn nne. Deuteronomy ti nkron. Israel, tie! Worebetwa Yordan nnɛ akɔ akotu amanaman a wɔsoso na wɔn ho yɛ den sen woɔ, afa nkuro akɛse a wɔatoto ho afasu akɔ soro, ɔman kɛse a wɔwowareɛ, Anakfoɔ mma a wonni wɔn na wɔate wɔn ho asɛm sɛ, 'Hwan na obegyina Anak mma anim no? Na hunu nnɛ sɛ Awurade wo Nyankopɔn ne deɛ odi w'anim retwa sɛ ogya a ɛhyeɛ. Ɔno na ɔbɛsɛe wɔn na wabrɛ wɔn ase w'anim, na watu wɔn asɛe wɔn ntɛm sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ woɔ no. Sɛ Awurade wo Nyankopɔn tu wɔn firi w'anim gu a, nka no w'akoma mu sɛ, 'Me trenee nti na Awurade de me baa sɛ memmɛfa asase yi. Na amanaman yi abɔnefosɛm nti na Awurade retu wɔn afiri w'anim. Ɛnyɛ wo trenee ne w'akoma a ɛtene nti na worekɔ akɔfa wɔn asase, na mmom amanaman yi abɔnefosɛm nti na Awurade wo Nyankopɔn retu wɔn afiri w'anim, na wama asɛm a Awurade kaa ho ntam kyerɛɛ w'agyanom, Abraham, Isak ne Yakob no atim. Enti hunu sɛ ɛnyɛ wo trenee nti na Awurade wo Nyankopɔn de asase pa yi rema wo sɛ di soɔ, na ɔman a wɔn kɔn asene ne wo. Kae na mma wo werɛ mmfi Sɛdeɛ woyii Awurade wo Nyankopɔn abufuo ɛserɛ soɔ no, ɛfiri da a wofirii Misraim asase soɔ de bɛsi sɛ mobaa ha yi, mote Awurade atua. Na Horeb nso moyii Awurade abufuo, na ɛmaa Awurade bo fuu mo sɛ anka ɔbɛsɛe mo. Ɛberɛ a meforoo bepɔ no sɛ merekɔgye aboɔ pono, apam a Awurade ne mo pameeɛ no apono no, medii bepɔ no so adaduanan awia ne anadwo, mannidi na mannom. Na Awurade maa me aboɔpono mmienu a wɔde Nyankopɔn nsateaa twerɛeɛ a nsɛm a Awurade firii ogya mu wɔ bepɔ no so ne mo kaa no dwabɔ da no nyinaa wɔ soɔ. Na adaduanan, awia ne anadwo no wiee durɔ no, Awurade de aboɔpono mmienu, apam apono no maa me. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, Sɔre siane firi ha ntɛm, na ɔman a wukoyii wɔn Misraim no adi asɛmmɔne. Wɔadane ntɛm afiri ɔkwan a mehyɛɛ wɔn no so, wɔayɛ ohoni a wɔagu afa. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, Mahunu ɔman yi, na hwɛ, ɔyɛ ɔman a wɔn kɔn asene. Gyaa me ma mensɛe wɔn, na mempepa wɔn din mfiri ɔsoro ase, na mede wo bɛyɛ ɔman a ɛyɛ den na ɛso sene wɔn. Ɛnna medanee me ho mifirii bepɔ no so misianeeɛ. Na bepɔ no redɛre ogya, na apam apono mmienu no kurakura me nsam. Na mihunui, na hwɛ, na moayɛ Awurade mo Nyankopɔn bɔne ayɔ nantwie ba a wagu afa. Moamane ntɛm afiri ɔkwan a Awurade hyɛɛ mo no so. Ɛnna mefaa apono mmienu no meto firii me nsam guiɛ, na mebobɔɔ no wɔ mo anim. Na mehwee Awurade anim ase sɛ kane no, adaduanan, awia ne anadwo. Mannidi na mannom mo bɔne a moyɛe nyinaa, sɛ moyɛɛ deɛ ɛnyɛ Awurade ani so de hyɛɛ no abufuo no nti. Na misuroo abufuo ne aboɔhyeɛ a Awurade anya no mo ho na ɔde rebɛsɛe mo no. Na Awurade tiee me saa bere no nso. Na Awurade faa Aaron abufuw kɛse sɛ ɔrebɛsɛe no, na mepaa kyɛw memaa Aaron nso saa bere no. Na mefaa mo bɔne a moyɛe a ɛne nantwie ba no, na mede ogya mehyee, na misi me yam no muhumuhu kosii sɛ ɛfee sɛ mfuturo. Na metow ne mfuturo no guu asu a efiri bepɔw no so sene no mu. Na Tabera ne Masa ne Kibrot-Hatawa nso, muyii Awurade abufuo. Na Awurade somaa mo firi Kades-Barnea kaa sɛ, “Momforo nkɔfa asase a mede mama mo no.” Motee Awurade, mo Nyankopɔn anom asɛm ho atua, na moannye no anni na moantie ne nne. Awurade anim atuatefoɔ ne mo firi da a mihunuu mo. Na mehwee Awurade anim ase adaduanan ne anadwo aduanan, na mehwee ase, efiri sɛ na Awurade aka sɛ ɔrebɛsɛe mo. Na mepaa Awurade kyɛw sɛ, “Awurade, nsɛe wo man ne w'agyapade a wode wo kɛseyɛ agye wɔn na wode nsa a ɛyɛ den ayi wɔn afiri Misraim no. Kae wo nkoa Abraham, Isak ne Yakob. Nnane w'ani nhwɛ ɔman yi asoɔden ne wɔn amumɔyɛ ne wɔn bɔne, na asase a wuyii yɛn firii soɔ no sofo anka sɛ, Awurade antumi amfa wɔn ankɔ asase a ɔkaa wɔn ɛho asɛm no so, na tan a ɔtan wɔn nti na ɔde wɔn firi kɔɔ sɛ ɔrekokuku wɔn ɛserɛ soɔ. Na wɔyɛ wo man ne w'agyapade a wode wo tumi kɛseɛ ne wo nsa a woatene ayi wɔn. Deuteronomy ti du. Saa bere no na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, “Sene aboɔ pon mmienu sɛ kane deɛ no na fa foro bra me nkyɛn bepɔ no so na yɛ dua adaka, na mɛtwerɛ nsɛm a ɛwɔ kane apono a wobobɔe no soɔ no mahyɛ apono no so, na fa si adaka no mu.” Na meyɛɛ okuo adaka, na mesenee aboɔ pono mmienu sɛ kane deɛ no, na meforoo bepɔ no a apono mmienu no kura me nsam. Na ɔtwerɛɛ apono no so sɛ kane ntwerɛeɛ no, nsɛm du no a Awurade firi ogya no mu ka kyerɛɛ mo bepɔ no so dwabɔ da no, na Awurade de maa me. Na medanee me ho siane firii bepɔ no so, mede apono no mibesiee adaka a meyɔe no mu, na ɛwɔ hɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ me no. Na Israelfoɔ tu firii Beerot Bene-Yaakan kɔɔ Mosera. Ɛhɔ na Aaron wuiɛ, na wɔsiee no wɔ hɔ. Na ne ba Eleasa sii n'ananmu dii sɔfoɔ. Ɛfiri hɔ na wɔtu kɔɔ Gudgod, na wɔfirii Gudgod kɔɔ Yotbat, asase a nsutene wɔ soɔ. Saa berɛ no na Awurade yii Lewifoɔ abusuakuo sɛ wɔnsoa Awurade apam adaka no, na wonnyina Awurade anim nsom no, na wɔmfa ne din nhyira, de abeduru nnɛ da yi. Enti na Lewi annya kyɛfa ne agyapadeɛ ne nuanom mu. Awurade ne n'agyapadeɛ, sɛdeɛ Awurade wo Nyankopɔn ka kyerɛɛ no no. Na me deɛ, migyinaa bepɔ no so sɛ kane no, adaduanan ne anadwo aduanan, na Awurade tiee me saa bere no nso, na Awurade ampɛ sɛ ɔsɛe woɔ. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, Sɔre kodi ɔman no anim ma wontu nkɔ nkɔfa asase a mekaa wɔn agyanom ntam sɛ mede bɛma wɔn no. Na afei, Israel, ɛdeɛn na Awurade wo Nyankopɔn repɛ no wo nkyɛn sɛ gye sɛ wusuro Awurade wo Nyankopɔn, na wonante n'akwan nyinaa soɔ, na wodɔ no, na wode w'akoma nyinaa ne wo kra nyinaa som Awurade wo Nyankopɔn, na wodi Awurade mmara nsɛm ne n'ahyɛdeɛ a merehyɛ wo nnɛ yi soɔ, na ayɛ wo yie. Hwɛ, ɔsoro ne ɔsoro mu soro yɛ Awurade wo Nyankopɔn dea, asase ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa. Nanso w'agyanom nko na Awurade bata wɔn ho sɛ ɔbɛdɔ wɔn, na wayi wɔn asefo a wodi wɔn akyiri a ɛne mo, afiri aman nyinaa mu, sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ yi. Enti muntwitwa mo akoma twetia, na monnsene mo kɔn bio. Na Awurade mo Nyankopɔn yɛ anyame mu Nyankopɔn ne Awurade mu Awurade, Onyankopɔn kɛseɛ no, Otumfoɔ a ne ho yɛ hu a ɔnhwɛ nnipa anim na ɔnnye adanmudeɛ. Obu atɛn ma awisiaa ne okunafoɔ, na ɔdɔ ɔhɔhoɔ ma no aduane ne nkataho. Enti monnɔ ahɔhoɔ, ɛfiri sɛ moyɛɛ ahɔhoɔ Misraim asase so. Awurade wo Nyankopɔn na suro no, ɔno na som no, na ne ho na bata, na ne din ho ntam na ɛka. Ɔno ne w'ayɛyie, na ɔne wo Nyankopɔn a wayɛ nneɛma akɛse a ɛyɛ hu a w'ani ahunu yi ama woɔ. Akra 70 na w'agyanom de siane kɔɔ Misraim. Afei Awurade wo Nyankopɔn ayɛ wo dodoɔ sɛ ɔsoro nsoromma. Deuteronomy ti 11. Enti dɔ Awurade wo Nyankopɔn, na hwɛ n'ahwɛdeɛ ne n'ahyɛdeɛ ne n'atemmudeɛ ne ne mmaransɛm nna nyinaa. Na monhunu nnɛ, na nkantom mo mma a wonnim na wonhunuiɛ no, monhunu Awurade mo Nyankopɔn ntea, ne kɛseyɛ, ne nsa a ɛyɛ den ne ne basa a watene mu, ne ne nsɛnkyerɛnneɛ ne ne nneyɔe a ɔyɔɔ no Misraim a ɔde yɛɛ Misraimhene Farao ne n'asase nyinaa, ne deɛ ɔyɔɔ Misraim dɔm ne n'apɔnkɔ ne ne nteaseɛnam a wɔde reti mu a ɔmaa Ɛpo Kɔkɔɔ mu nsuo bu faa wɔn soɔ, na Awurade sɛee wɔn de abeduru nnɛ da yi. Ne deɛ ɔyɛɛ mo ɛserɛ so besii sɛ muduruu ha yi, ne deɛ ɔyɛɛ Ruben ba Eliab mma Datan ne Abiram a asase buee n'anom menee wɔn ne wɔn afie ne wɔn ntomadan ne wɔn a wodii wɔn akyire nyinaa firii Israel nyinaa mfimfini no. Na mo ani ahunu Awurade nneyɔe akɛse a ɔyɔe no nyinaa. Enti munni mmara nsɛm a merehyɛ mo nnɛ yi nyinaa so, na mo ho ayɛ den, na moakɔ akɔfa asase a moretwam akɔ so akɔfa no. Na mo nna aware asase a Awurade kaa mo agyanom ntam sɛ ɔde bɛma wɔn ne wɔn asefoɔ no so, asase a ɛsene nufusuo ne ɛwoɔ no. Na asase a worekɔ akɔfa no nte sɛ Misraim asase a mufiri so bae a wuguu w'aba na wode wo nan guguu so nsuo sɛ ɛfan turo mu no. Na asase a moretwam akɔ so akɔfa no yɛ mmepɔ ne mmonhwa asase a ɛnom ɔsoro suo mu nsuo, asase a Awurade wo Nyankopɔn hwɛ so daa. Awurade wo Nyankopɔn ani wɔ so firi afe mfitiaseɛ kosi afe awieeɛ. Na sɛ mutie me mmara nsɛm a mede merema mo nnɛ yi sɛ mode mo akoma nyinaa bɛdɔ Awurade mo Nyankopɔn na moasom no a, ɛnneɛ mɛma mo asase so suo atɔ ne bere mu, asusɔ ne bramporɔ, na woaboaboa w'aburow ne wo nsa ne wo ngo ano. Na mɛma wo serɛ so abɛ wira ama w'afieboa, na woadidi amee. Monhwɛ mo ho yie na wɔannaadaa mo akoma, na moammane ankɔsom anyame foforɔ ansɔre wɔn, na Awurade abufuo annɛre antia mo, na wanto ɔsoro mu sɛ osuo ntɔ na asase mma ne nnɔbaeɛ, na moansɛe ntɛm so amfiri asase pa a Awurade de rema mo no so. Enti momfa me nsɛm yi nsie mo akoma ne mo kra mu, na fa yɛ sɛnkyerɛnneɛ kyekyere wo nsa, na ɛnyɛ w'aniwa ntam nkaeɛ abotire, na momfa nkyerɛkyerɛ mo mma, na kasa ho w'afitena mu ne wo kwan so nanteɛ mu, ne wo nna mu ne wo sɔreɛ mu, na twerɛ gu wo fie aponnwa ho ne w'aponkɛseɛ so. Na wo nna ne wo mma nna adɔɔso asase a Awurade kaa w'agyanom ntam sɛ ɔde bɛma wɔn no so, sɛdeɛ ɔsoro a ɛkata asase soɔ yi nna teɛ. Na sɛ die na mubedi mmara nsɛm a merehyɛ mo yi so ayɛ, na mobɛdɔ Awurade mo Nyankopɔn anante n'akwan nyinaa so na moabata ne ho a, ɛnne Awurade betutu amanaman yi nyinaa afiri mo anim, na moafa amanaman akɛse a wɔyɛ den sene mo. Baabiara a mo nan betia no bɛyɛ mo deɛ, ɛfiri ɛserɛ so ne Lebanon, ɛfiri asuo no Asubɔnten Eufrate ho kosi akyire po no ano bɛyɛ mo asase. Obiara rentumi nnyina mo anim. Awurade mo Nyankopɔn de mo ho hu ne mo ho suro begu asase a mobɛfa soɔ nyinaa so, sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ mo no. Hwɛ, mede nhyira ne nnome meregu mo anim nnɛ. Sɛ mutie Awurade mo Nyankopɔn mmara nsɛm a merehyɛ mo nnɛ yi a, nhyira. Na sɛ moantie Awurade mo Nyankopɔn mmara nsɛm na momane firi ɔkwan a merehyɛ mo nnɛ yi so kodi anyame foforo a munni wɔn akyi a, nnome! Na sɛ Awurade wo Nyankopɔn de wo duru asase a worekɔ so akɔfa no so a, ka nhyira no Gerisim bepɔ so ne nnome no nso Ebal bepɔ so. Enni Yordan agya, owiatɔe kwan no akyi, Kanaanfo a wɔte Araba soɔ asase so, Gilgal ntentensoɔ More pɔ ho. Na morebetwa Yordan akɔ akɔfa asase a Awurade mo Nyankopɔn de rema mo no, na mobɛfa atena so. Enti monhwɛ yie na monyɛ ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ a mede meresi mo anim nnɛ yi nyinaa. Deuteronomy ti 12. Yeinom ne ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ a monhwɛ nyɔ no asase a Awurade w'agyanom Nyankopɔn de rema wo sɛ fa no soɔ, nna a mode te asase soɔ nyinaa. Sɛe na monsɛe ɔsombea a amanaman a morekotu wɔn no som wɔn anyame, mmepɔw atenten so ne nkokoɔ so ne dua mono biara ase no nyinaa, na munnwiri wɔn afɔrebukyia, na mummubu wɔn abo adum, na momfa ogya nhye wɔn abosompɔ, na mommobɔ wɔn anyame ahoni, na monsɛe wɔn din mfiri hɔ. Monnyɔ Awurade mo Nyankopɔn sa, na mmom faako a Awurade mo Nyankopɔn beyi mo mmusuakuo nyinaa mu sɛ ɔde ne din bɛtoɔ na watena no na monhwɛ, na ɛhɔ na monkorɔ. Na ɛhɔ na momfa mo hyeɛ afɔdeɛ ne mo kum afɔdeɛ ne mo ntotosoɔ dudu ne mo nsam mmasoɔ adeɛ ne mo bɔhyɛ adeɛ ne mo ayamyi afɔdeɛ ne mo anantwie ne mo nnwan mmakan nkorɔ, na ɛhɔ na munnidi Awurade mo Nyankopɔn anim. Na mo ne mo afie ani nnye ade a mode mo nsa ka a Awurade wo Nyankopɔn de ahyira woɔ no mu nyinaa. Monnyɛ sɛdeɛ yɛreyɛ no ɛha nnɛ yi biara a obiara yɛ deɛ ɛtene n'ani soɔ nyinaa no. Na ɛde besi sɛsɛɛ yi, munnya nnuruu home ne agyapade a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no mu. Na sɛ munya twa Yordan kɔtena asase a Awurade mo Nyankopɔn de rema mo sɛ munni soɔ no so, na ɔma mo home firi mo atamfo a wɔatwa mo ho ahyia no nyinaa ho na motena ase dwoodwoo a, ɛnneɛ faako a Awurade mo Nyankopɔn beyi ama ne din atena no, Ɛhɔ na momfa deɛ merehyɛ mo no nyinaa nkorɔ, mo hyeɛ afɔdeɛ ne mo kum afɔdeɛ ne mo ntotosoɔ dudu ne mo nsam mmasoɔ adeɛ ne mo bɔhyɛ adeɛ a moyie a mode hyɛ Awurade bɔ no nyinaa. Na momma mo ani nnye Awurade mo Nyankopɔn anim, mo ne mo mmabarima ne mo mmammaa ne mo nkoa ne mo mfenaa ne Lewini a ɔwɔ mo kuro apono mu, Ɛfiri sɛ ɔno deɛ, ɔnni mo mu kyɛfa anaa agyapadeɛ. Hwɛ wo ho yie na woammɔ wo hyeɛ afɔdeɛ baabiara a wohunu, gye faako a Awurade bɛyi wɔ wo mmusuakuo biara mu no, ɛhɔ na bɔ wo hyeɛ afɔdeɛ, na yɛ deɛ merehyɛ woɔ nyinaa. Nanso ɛnam biara a wo kra kɔn dɔ no, kum di, sɛ Awurade wo Nyankopɔn ahyira wo wɔ wo nkuro nyinaa mu. Deɛ ne ho nteɛ ne deɛ ne ho teɛ nni bi, sɛ ɔwansan ne ɔforoteɛ. Mogya no nko na munnie, munhwie ngu fam sɛ nsuo. Deɛ ɛnsɛ sɛ wodie wɔ wo nkuro mu ne w'aburoo ne wo nsa ne wo ngo ntotosoɔ dudu ne w'anantwie ne wo nnwan mmakan ne wo bɔhyɛ adeɛ biara a woahyɛ ho bɔ ne w'ayamyi afɔdeɛ ne wo nsam mmasoɔ adeɛ. Gye sɛ Awurade wo Nyankopɔn anim, faako a Awurade wo Nyankopɔn beyie no na die, wo ne wo babarima ne wo babaa ne w'akoa ne w'afenaa ne Lewini a ɔwɔ wo kurow apono mu. Na ma w'ani nnye Awurade wo Nyankopɔn anim, deɛ wode wo nsa ka nyinaa ho. Hwɛ yie na woannya Lewini nna a wode te w'asase soɔ nyinaa. Na sɛ Awurade wo Nyankopɔn trɛ wo hyeɛ mu sɛdeɛ waka akyerɛ woɔ no, na wose, Medi nam, efisɛ wo kra kɔn dɔ sɛ obedi nam a, di nam sɛnea wo kra kɔn dɔ. Sɛ faako a Awurade wo Nyankopɔn beyi de ne din ato hɔ no ne wo ntam ware a, ɛnneɛ kum w'anantwie ne wo nnwan a Awurade de ama woɔ no bi, sɛdeɛ mehyɛɛ woɔ no, na di no wo kuro mu sɛdeɛ wo kra kɔn dɔ. Sɛdeɛ wɔdi ɔwansane ne ɔforoteɛ no, saa ara nso na die. Deɛ ne ho nteɛ ne deɛ ne ho teɛ nyinaa nni. Yie nko na hwɛ na woanni mogya, ɛfiri sɛ mogya ne ɔkra, na nni ɔkra nka nam no ho. Nni, hwie gu fam sɛ nsuo. Nni, na ɛnsi wo ne wo mma a wɔdi w'akyire yie, sɛ woreyɛ deɛ ɛtene Awurade ani soɔ. Akronkronneɛ a ɛsɛ sɛ wode ma, ɛne wo bɔhyɛ adeɛ na ma so kɔ faako a Awurade bɛkyerɛ hɔ. Na fa nam ne mogya no bɔ wo hyeɛ afɔdeɛ Awurade wo Nyankopɔn afɔrebukyia so. Na wonhwie w'afɔdeɛ no mogya ngu Awurade wo Nyankopɔn afɔrebukyia no so, na nam no deɛ, di. Hwɛ na tie nsɛm a merehyɛ woɔ nyinaa, na ensi wo ne wo mma a wɔdi w'akyire yie daa, sɛ woreyɔ deɛ ɛyɛ na ɛtene Awurade wo Nyankopɔn ani so. Sɛ Awurade wo Nyankopɔn twitwa amanaman a worekɔ hɔ akotu wɔn no firi w'anim, na wotu wɔn tena wɔn asase so a, hwɛ wo ho yie Na sɛe a wɔasɛe wɔn afiri w'anim no akyiri no, wɔn akyiridie anyɛ wo fidie, na woammisa wɔn anyame akyiri kwan sɛ, Amanaman yi som wɔn anyame sɛn, na me nso menyɔ sa? Nyɛ Awurade wo Nyankopɔn sa, na Awurade akyiwadeɛ a ɔtane nyinaa na woayɔ ama wɔn anyame, na wɔn mmabarima ne wɔn mmammaa mpo na wɔde ogya hye wɔn ma wɔn anyame. Asɛm a merehyɛ mo nyinaa, monhwɛ nni so. Fa bi nka ho na nyi so bi. Deuteronomy ti 13. Sɛ odiyifoɔ anaa ɔdaeɛsofoɔ bi sɔre wo mu na ɔma wo sɛnkyerɛnneɛ anaa anwanwadeɛ bi, na sɛnkyerɛnneɛ anaa anwanwadeɛ a ɔka kyerɛ woɔ no ba mu na ɔka sɛ. Ma yɛnkɔ nkodi anyame foforo a wunni wɔn akyi nkɔsom wɔn a. Ntie odiyifoɔ anaa ɔdaeɛsofoɔ no nsɛm no, ɛfiri sɛ Awurade, mo Nyankopɔn, resɔ mo ahwɛ na wahunu sɛ mode mo akoma nyinaa ne mo kra nyinaa dɔ Awurade mo Nyankopɔn anaa. Awurade mo Nyankopɔn akyi na munnie, na ɔno na munsuro no, na ne mmara nsɛm so na munnie, na ne nne na muntie, na monsom no, na mommata ne ho. Na odiyifo anaa ɔdaesofoɔ no, munku no, efisɛ wakasa sɛ mommane mfiri Awurade mo Nyankopɔn a oyii mo firii Misraim asase soɔ na ɔgyee mo firii nkoafie no ho de retwetwe wo afiri ɔkwan a Awurade wo Nyankopɔn ahyɛ wo sɛ nante mu no so, na tu bɔne no firi wo mu. Sɛ wo nuabarima, wo na ba anaa wo babarima anaa wo babaa anaa wo yere a ɔda wo kokom anaa w'adamfo a ɔte sɛ wo ara wo kra redaadaa wo kokoa mu sɛ, Ma yɛnkɔsom anyame foforo a wo ne w'agyanom nni wɔn. Amanaman a wɔatwa wo ho ahyia a wɔbɛn woɔ anaasɛ wɔmmɛn woɔ firi asase ano kosi asase ano nohoa anyame bi a. Mpene no na ntie no, na mma w'ani nhu no mmɔbɔ. Nanso ma no nyɛ wo mmɔbɔ na mfa no nhinta. Na kum na ku no, wo nsa na enni kan ntɔ ne so sɛ woreku no, na ɛno akyiri no ɔman no nyinaa nsa. Na si no aboɔ ma no nwu, ɛfiri sɛ ɔrehwehwɛ atwetwe wo afiri Awurade wo Nyankopɔn a oyii wo Misraim asase soɔ firii nkoafie no ho. Na Israel nyinaa ntie na wonsuro, na wɔankɔ so anni wo mu asɛmmɔne a ɛte seyie. Sɛ wote wo nkuro a Awurade wo Nyankopɔn de rema woatena mu no bi nka sɛ, Mmarima mmabusufoɔ bi asɔre wo mu adaadaa wɔn nkurɔfoɔ sɛ, 'Momma yɛnkɔ nkɔsom anyame foforɔ a munni wɔn a, ɛnneɛ pɛ mu hwehwɛ mu na bisabisa mu yie, na hwɛ sɛ asɛm no wɔ mu ampa sɛ wɔayɛ saa akyiwadeɛ yi wɔ wo mu a, kum na fa nkrantɛ kum kuro no mufoɔ. Fa nkrantɛ sɛe ɛno ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne emu afieboa pasapasa, na boaboa emu asadeɛ nyinaa ano gu abɔntene so, na fa ogya hye kuro no ne emu asadeɛ no nyinaa sɛ afɔde mu ma Awurade wo Nyankopɔn, na ɛnyɛ daa amamfo, wɔnnkyekyere bio. Na mma abusudeɛ no bi nnka wo nsam, na Awurade nnane mfiri n'abufuhyeɛ no ho, na onhu wo mmɔbɔ, na ne yam nhyehye no mma wo, na ɔmma wo nnɔɔso sɛdeɛ ɔkaa w'agyanom ntam no. Sɛ wubetie Awurade wo Nyankopɔn nne adi ne mmara nsɛm a merehyɛ wo nnɛ yi nyinaa so ayɛ deɛ ɛtene Awurade wo Nyankopɔn ani so a. Deuteronomy ti 14. Awurade mo Nyankopɔn mma ne mo. Mommotabota mo ho, na munnyiyi mo ani ntam mma owufoɔ biara, na ɔman kronkron ne wo ma Awurade wo Nyankopɔn, na wo na Awurade ayi wo sɛ yɛ no ahodeɛ man asase so aman nyinaa mu. Nni akyiwadeɛ biara. Yeinom ne mmoa a munnie: nantwie, odwanten ne abirekyie, ɔforoteɛ ne adowa ne ɔwansan ne eyuo ne ɔtwe ne ɛkoɔ ne abedeɛ, na atɔteboa biara a ɔwɔ tɔte a emu apaeɛ na ne tɔte mu apae nta mmienu na opu wesa mmoa mu no, ɔno na munnie. Nanso yeinom deɛ, munnni, wɔn a wopu wesa ne wɔn a wɔn tɔte mu apae koraa no mu, yoma ne adanko ne atwaboa, ɛfiri sɛ wopu wisa deɛ, nanso wɔn tɔte mu mpae, wɔn ho nte mma mo, ne prako nso, ɛfiri sɛ ne tɔte mu apae deɛ, nanso ompu nwesa, ne ho nte mma mo. Munni wɔn nam na monnka wɔn afunu. Yei ne deɛ munnie, deɛ ɛwɔ nsuom nyinaa mu, deɛ ɛwɔ tɛtɛ ne abon nyinaa munni. Na biribiara a enni tɛtɛ ne abon no, munnni, ɛho nte mma mo. Anomaa biara a ne ho teɛ no, munni. Na yeinom ne wɔn a munnie: ɔkɔdeɛ ne ɔkorɔbea ne asuo so kɔdeɛ ne ɔkompɛtɛ ne asansa ne ɔkom ne n'ahodoɔ, ne anene ahodoɔ nyinaa, ne sohori ne anadwo akorɔma ne ɛpo so asomfena katakyi ne akorɔma ne n'ahodoɔ, patubiaa ne patukɛseɛ ne bakanoma, ne nantwinoma ne ɔpɛtɛ ne ɛpo so anene, ne sukɔnkɔn ne sukɔnkɔn ahodoɔ ne asɔkwaa ne apan. Na ntuboa a wɔwea nyinaa ho nte mma mo; munnni. Ntuboa a wɔn ho teɛ nyinaa, munni. Munnni aboa funu. Fa ma ɔhɔho a ɔwɔ wo kurow apon mu ma no nni, anaasɛ tɔn ma ɔnanani, efisɛ woyɛ ɔman kronkron ma Awurade wo Nyankopɔn. Noa adwammaa ne na nufuo mu. W'ade a wuduae nnɔbae a w'afuw ma daa afirihyia no, Yi so ntotoso du du, na Awurade wo Nyankopɔn anim, faako a obeyi sɛ ne din ntena no na di w'aburow ne wo nsa ne wo ngo so ntotoso du du ne w'anantwie ne wo nnwan mmakan, na woasua Awurade wo Nyankopɔn suro nna nyinaa. Na sɛ ɔkwan no ware a wuntumi nsoa, efisɛ faako a Awurade wo Nyankopɔn ayi sɛ ɔde ne din bɛto hɔ no ne wo ntam ware, na Awurade wo Nyankopɔn hyira wo a, ɛnne dane no sika na kyekyere sika no kura. na sim kɔ faako a Awurade wo Nyankopɔn ayiɛ no, na fa sika no tɔ adeɛ biara a wo kra kɔn dɔ, nantwie ne odwan ne bobesa ne nsa biara a ɛyɛ den ne adeɛ biara a wo kra pɛ, na di no hɔ, Awurade wo Nyankopɔn anim, na ma wo ne wo fie ani nnye. Na Lewini a ɔwɔ wo kurow apon mu no, nya no, efiri sɛ onni kyɛfa ne agyapadeɛ biara sɛdeɛ wo deɛ wowɔ. Mfeɛ mmiɛnsa wieeɛ no, yi w'afe no mu nnɔbae so ntotosoɔ dudu gugu wo kurow apono mu. Na Lewini, efiri sɛ onni kyɛfa ne agyapadeɛ biara sɛdeɛ wo deɛ wowɔ, ne ɔhɔhoɔ ne awisiaa ne okunafoɔ a wɔwɔ wo kuro apono mu mmra mmedi mmee, na Awurade wo Nyankopɔn ahyira wo, wo nsa ano adwuma a woyɔ nyinaa mu. Deuteronomy ti 15. Mfirinhyia nson biara awieeɛ no, gyaa biribi mu kyɛ, na sɛdeɛ wonnyaa mu nkyɛ nie: Ɔdefɛmni biara a ɔde biribi afɛm ne yɔnko mfa nkyɛ no, ɔnhyɛ ne yɔnko ne ne nua sɛ ontua, efisɛ wapae no adekyɛ afe ama Awurade. Ɔnanani deɛ, hyɛ no ma no ntua, nanso wo biribi a ɛwɔ wo nua nkyɛn deɛ, fa kyɛ. Anka ɛnsɛ sɛ ohiani wɔ wo mu, efiri sɛ hyira na Awurade behyira wo, asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo sɛ agyapade a kɔfa no so. Tie nko na tie Awurade wo Nyankopɔn nne sɛ wobɛhwɛ ayɛ mmara nsɛm a merehyɛ wo nnɛ yi nyinaa. Na Awurade wo Nyankopɔn behyira wo sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ woɔ no, na wode afɛm amanaman pii, na wo deɛ worenkɔfɛm, na wobedi amanaman pii so, na wo deɛ wɔrenni wo so. Sɛ wo nuanom mu biara dane ohiani wɔ kurow biara pono mu, w'asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no so a, pirim w'akoma, na mmua wo nsa so ntia wo nua hiani. Na bue wo nsam ma no, na fɛm no deɛ ɛbɛso ne hia a ehia no no. Hwɛ yie na w'akomam amma ahuhusɛm bi sɛ, “Afe a ɛtɔ so nson, gyaa mu kyɛ afe no abɛn,” na woannya wo nua hiani no ho anibɔne sɛ woremma no hwee, na wanteɛ mu amfrɛ Awurade antia wo na annane wo bɔne. Yi wo yam ma no, na mma no nyɛ w'akoma ahi sɛ wobɛma no. Na saa adeɛ yi nti, Awurade wo Nyankopɔn behyira wo, wo nnwuma nyinaa ne deɛ wode wo nsa bɛka nyinaa mu. Na ohiani rempa w'asase so. Enti na merehyɛ wo sɛ, bue wo nsam ma wo nua, wo mmɔborɔni ne wo hiani a ɔwɔ w'asase soɔ. Sɛ wɔtɔn wo nua Hebrini, ɔbarima anaa ɔbaa ma wo na ɔsom wo mfirinhyia nsia a, afe a ɛtɔ so nson no, gya no kwan ma no mfiri wo nkyɛn mfa ne ho nkodi. Na sɛ woregya no kwan ama no afa ne ho afiri wo nkyɛn akodi a, ma no nkɔ nsapan. Fa wo nnwan ne w'ayuporobea ne wo nsakyi-amena no bi kyɛ no. Ade a Awurade wo Nyankopɔn de ahyira wo no bi na fa ma no. Na kae sɛ woyɛ akoa Misraim asase so, na Awurade wo Nyankopɔn gyee wo. Enti na nnɛ merehyɛ wo mmara yi. Na sɛ ɛba sɛ ɔka kyerɛ wo sɛ, “Meremfiri wo nkyɛn, na medɔ wo ne wo fie, efisɛ odi yiye wɔ wo nkyɛn” a, ɛnneɛ fa fitie fiti n'asom aponnwa ho na ɔnyɛ w'akoa daa. Na w'afenaa nso yɛ no saa ara. Mma no nnyɛ wo den sɛ wubegya no kwan na wafa ne ho afiri wo nkyɛn akodie, na wasom wo mfirinhyia nsia ayɛ ɔpaani akatua mmienu ho adeɛ, na Awurade wo Nyankopɔn ahyira wo deɛ woyɔ nyinaa mu. W'anantwie ne wo nnwan mmakan anini a wɔbɛwoɔ no, yɛ wɔn kronkron ma Awurade wo Nyankopɔn. Mfa wo nantwie abakan nyɛ adwuma, na ntwitwa wo nnwan abakan ho. Awurade wo Nyankopɔn anim na di no daa afirinhyia, faako a Awurade beyiɛ no, wo ne wo fie. Na sɛ ɛdɛm bi wɔ ne ho, ɔtɔ apakye anaasɛ n'ani afura, anaasɛ ɛdɛm biara wɔ ne ho a, mfa no mmɔ Awurade wo Nyankopɔn afɔdeɛ. Wo kuro apono mu na die. Deɛ ne ho nteɛ ne deɛ ne ho teɛ nyinaa nni, sɛdeɛ wodi ɔwansan ne ɔforoteɛ. Ne mogya nko na nnie, hwie gu fam sɛ nsuo. Deuteronomy ti 16. Hwɛ ɔsrane Abib a ɛte sɛ oforisuo na di twam ma Awurade wo Nyankopɔn, ɛfiri sɛ ɔsrane Abib mu na Awurade wo Nyankopɔn yii wo firii Misraim anadwo. Enti kum twam afɔdeɛ no ma Awurade wo Nyankopɔn, nnwan ne anantwie, faako a Awurade ayi sɛ ne din tena no. Ne mmɔreka paanoo nka ho. Nnanson na di apiti. amanehunu paanoo, ɛfiri sɛ ɛherɛ so na wofirii Misraim asase soɔ, na woakae wo Misraim asase so fire da no wo nkwa nna nyinaa. Na mma wɔnnhunu mmɔreka wɔ wo nkyɛn w'asase nyinaa so nnanson. Nso mma nam a wɔku no da a edi kan anwummere no bi nnka nkosi anɔpa. Nkum Twam no wɔ wo nkuro a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no biara mu, gye faako a Awurade wo Nyankopɔn beyi sɛ ne din ntena no. Ɛhɔ na kum Twam no anwummere a owia rekɔtɔ no, wo Misraim fire berɛ no mu. Na ma no mmen na di no faako a Awurade wo Nyankopɔn bɛkyerɛ hɔ. Na adeɛ kye a, woasane akɔ wo ntomadan mu. Nnansia na di apiti, na da a ɛtɔ so nson no nyɛ afahyɛ nhyiamu mma Awurade wo Nyankopɔn. Nyɛ adwuma biara. Adapɛn so na kan fa. Da a wɔrefiri aseɛ de kantankrankyi ahyɛ ayuo mu no na firi kan adapɛn nson. Na di adapɛn dapɔnna ma Awurade wo Nyankopɔn. Bɔ wo nsam ayamye afɔdeɛ sɛdeɛ Awurade wo Nyankopɔn hyira woɔ no, na ma w'ani nnye Awurade wo Nyankopɔn anim, wo ne wo babarima ne wo babaa, ne w'akoa ne w'afenaa, ne Lewini a ɔwɔ wo kuro apono mu, ne ɔhɔhoɔ ne awisiaa, ne okunafo a wɔwɔ mo mu, faako a Awurade wo Nyankopɔn beyi sɛ ne din ntena no. Na kae sɛ woyɛ akoa Misraim, na hwɛ na yɔ ahyɛdeɛ yi. Di asese nnapɔnna nnanson, bere a woaboaboa w'ayuporobea ne wo nsakyi-amena mu ade ano no, na ma w'ani nnye wo nnapɔnna no mu, wo ne wo babarima ne wo babaa ne w'akoa ne w'afenaa ne Lewini ne ɔhɔhoɔ ne awisiaa ne okunafo a wɔwɔ wo kurow apono mu. Nnanson na di dapɔnna no ma Awurade wo Nyankopɔn, faako a Awurade ayie hɔ. Na Awurade wo Nyankopɔn behyira wo, wo nnɔbae mu ne wo nsa ano adwuma nyinaa mu. Enti ma w'ani nnye ara. Afirihyia biako mu mprɛnsa na wo mmarima nyinaa mmeyi wɔn ho adi Awurade wo Nyankopɔn anim faako a ɔbɛkyerɛ hɔ. Apiti nnapɔnna, adapɛn dapɔnna ne asese nnapɔnna mu, na wɔmfa nsapan mmeyi wɔn ho adi Awurade anim. Obiara mma deɛ ne nsa bɛso soɔ, sɛdeɛ Awurade wo Nyankopɔn nhyira a ɔde ahyira woɔ no teɛ. Sisi wo so atemmufoɔ ne mpanimfoɔ, wo nkuro a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo sɛdeɛ wo mmusuakuo teɛ no nyinaa mu, na wɔmfa atɛntrenee mmu ɔman no. Nnane atemmuo ani, nhwɛ nnipa anim, na nnye adanmudeɛ. Na adanmudeɛ fira anyansafoɔ ani, na ɛdane teneneefoɔ nsɛm ani butu. Asɛntrenee, asɛntrenee akyi na die, na woanya nkwa, na woakɔfa asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no. Ntɛ nnua biara mfa nyɛ abosompɔ wɔ Awurade wo Nyankopɔn afɔrebukyia a worebesie no ho, na mfa ɔbo odum nsi hɔ mfa, na Awurade wo Nyankopɔn akyiwadeɛ ne no. Deuteronomy ti dunson. Mfa nantwie anaa odwan a ne ho wɔ dɛm anaa ade bɔne biara mmɔ afɔdeɛ mma Awurade wo Nyankopɔn, ɛfiri sɛ ɛyɛ Awurade wo Nyankopɔn akyiwadeɛ. Sɛ wɔhunu wo mu, wo nkuro a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no biara mu ɔbarima anaa ɔbaa bi a ɔyɔ deɛ ɛnyɛ Awurade wo Nyankopɔn ani soɔ bu apam so, na ɔkɔ kɔsom anyame foforɔ sɔre wɔn, anaa owia, anaa srane, anaa ɔsoro asafo a mabra no mu biara, na wɔka kyerɛ wo na wote a, ɛnneɛ pɛ mu yie. Na sɛ wohunu sɛ ɛyɛ nokorɛ na asɛm no wom sɛ wɔayɔ saa akyiwadeɛ yi wɔ Israel a, ɛnneɛ fa ɔbarima anaa ɔbaa a wadi saa asɛmmɔne yi firi adi wo kuro apono ho, ɔbarima oo, ɔbaa oo, na si wɔn aboɔ ma wɔnwu. Adansefoɔ baanu anaa baasa anom asɛm so na wɔmfa nkum deɛ ɔsɛ wuo. Wɔmmfa ɔdanseni baako anom asɛm so nku no. Adansefoɔ no nsa na engu ne so kane nku no, na ɛno akyiri no, ɔman no nyinaa nsa, na yi bɔne no firi wo mu. Sɛ asɛm bi a ɛho atemmuo yɛ wo den si wɔ mogya ne mogya ntam, asɛm ne asɛm ntam, ne ɔbɔ ne ɔbɔ ntam, na ɛyɛ wo nkuro mu akasakasa nsɛm bi a, ɛnneɛ sɔre kɔ faako a Awurade wo Nyankopɔn bɛkyerɛ, na kɔ asɔfoɔ Lewifoɔ ne ɔtemmufoɔ a ɔwɔ so saa berɛ no nkyɛn kɔbisa, na ɔnkyerɛ wo atɛn a buo, na di asɛm a ɔbɛkyerɛ wo faako a Awurade bɛkyerɛ no so, na hwɛ na yɔ sɛdeɛ wɔbɛkyerɛ woɔ nyinaa. Mmara a wɔbɛkyerɛ woɔ ne atemmuo a wɔbɛka akyerɛ woɔ no so na die. Mma no mfiri asɛm a wɔbɛkyerɛ woɔ no ho nkɔ nifa anaa benkum. Na onipa a obedi ahantansɛm na ɔrentie ɔsɔfo a ogyina hɔ som Awurade wo Nyankopɔn anaa ɔtemmufoɔ no, saa onipa no nwu. Na yi bɔne no firi Israel, na ɔman no nyinaa nte na wonsuro. na wanni ahantansɛm bio. Sɛ woduru asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no so na wofa tena so, na woka sɛ, Mesi me so hene sɛ amanaman a wɔatwa me ho ahyia no nyinaa a. Fa deɛ Awurade wo Nyankopɔn beyi no no si wo so hene. Wo nuanom mu bi na fa no si wo so hene. Mfa ɔnanani bi a ɔnyɛ wo nua nsi wo so hene. Nanso ɔmma n'apɔnkɔ nnɔɔso, na ɔmma ɔman no nsiane nkɔ Misraim nkɔpɛ apɔnkɔ dodoɔ. Na Awurade aka akyerɛ mo sɛ monnsane mfa ɔkwan yi so bio. Nanso ɔmma ne yerenom nnɔɔso, na n'akoma ammane. Saa ara na ɔmma ne dwetɛ ne ne sika nnɔɔso pii. Na sɛ ɔte n'ahenni adwa so a, ɔnhwɛ mmara yi nwoma a ɛda asɔfoɔ ne Lewifoɔ anim no so ntwerɛ bi mfa, na ɛntena ne nkyɛn, na ɔnkenkan mu ne nkwa nna nyinaa, na wasua Awurade ne Nyankopɔn suro ne mmara yi mu nsɛm nyinaa ne ahyɛdeɛ yi hwɛ ne ɛsodie, na n'akoma amma ne ho so ansen ne nuanom, na wammane amfiri mmara nsɛm no ho ankɔ nifa anaa benkum, na ama ne nna aware n'ahenni mu, ɔno ne ne mma, Israel mu. Deuteronomy ti dunwɔtwe. Wɔmma asɔfoɔ Lewifoɔ, Lewi abusuakuo nyinaa nnya kyɛfa ne agyapadeɛ biara Israel mu. Awurade gya afɔdeɛ so adeɛ ne n'agyapadeɛ na wɔnnie. Na ɔrennya agyapadeɛ ne nuanom mu, Awurade ne n'agyapadeɛ, sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ no no. Na yei nyɛ asɔfoɔ no kyɛfa a ɛfiri ɔman no nsam mfiri wɔn a wɔbɔ afɔdeɛ no nkyɛn, nantwie oo, odwan oo, wɔmfa basa ne abɔgyeɛ ne efuro mma ɔsɔfoɔ no. W'aburoo, wo nsa ne wo ngo adikan ne wo nnwan ho nwi a wutwa kane no, fa ma no, ɛfiri sɛ ɔno na Awurade wo Nyankopɔn ayi no afiri wo mmusuakuo nyinaa mu sɛ ɔnnyina nsom Awurade din mu, ɔno ne ne mma nna nyinaa. Na sɛ Lewini bi firi wo nkuro no biara mu, firi Israel mu baabiara a wakɔsoɛ, na ɔde ne pɛ nyinaa ba bɛtena faako a Awurade bɛkyerɛ a, ɛnneɛ ɔnsom Awurade ne Nyankopɔn din mu sɛ ne nuanom Lewifoɔ a wɔgyina Awurade anim hɔ nyinaa yɔ no. Wɔnnya kyɛfa korɔ nni nka deɛ ɛfiri n'agyanom adeɛ a wɔatɔn mu no ho. Sɛ wunya duru asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no so a, nsua amanaman no akyiwadeɛ no yɔ. Mma wɔnnhunu wo mu obi a ɔma ne babarima anaa ne babaa fa ogya mu, ɔkɔmfoɔ a ɔhyɛ abosonkɔm, ɔbayifoɔ ne ɔdebisafoɔ ne ntafowayifoɔ, ne nkaberekyerefoɔ ne samanfrɛfoɔ, ne dunsini ne deɛ obisa afunu, ɛfiri sɛ Awurade akyiwadeɛ ne wɔn a wɔyɛ yeinom nyinaa, na akyiwadeɛ yi nti na Awurade wo Nyankopɔn retu wɔn afiri w'anim yi. Wo ne Awurade wo Nyankopɔn ntena no amudie mu. Na amanaman yi a worekɔtu wɔn yi tie abayifoɔ ne nkɔmhyɛfoɔ, na wo deɛ, Awurade wo Nyankopɔn maa wo kwan sɛ yɔ no saa. Odiyifo a ofiri wo mu a ɔte sɛ wo nuanom te sɛ me na Awurade wo Nyankopɔn bɛma no so ama woɔ, ɔno na muntie no. Sɛdeɛ wobisaa Awurade wo Nyankopɔn wɔ Horeb adwabɔ da no sɛ. Ma mente Awurade me Nyankopɔn nne bio, Na ma menhunu ogya kɛseɛ yi bio, na manwu. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, Deɛ waka no, waka no yie. Mɛma odiyifoɔ so mama wɔn wɔn nuanom mu sɛ wo, na mede me nsɛm bɛhyɛ n'anom na waka deɛ mɛhyɛ no nyinaa akyerɛ wɔn. Na ɛbɛba sɛ, obiara a ɔrentie me nsɛm a ɔbɛka no me din mu no, me na mɛhwehwɛ no ne hɔ. Na odiyifo a ɔbɛma ne ho so aka asɛm bi me din mu a menhyɛɛ no sɛ ɔnka, ne deɛ ɔbɛkasa anyame foforo din mu no, odiyifo ko no bewu. Na sɛ woka no w'akoma mu sɛ, 'Ɛbɛyɛ dɛn na yebehunu asɛm a Awurade nkae no' a, deɛ odiyifoɔ no kasaa Awurade din mu na asɛm no anyɛ hɔ, na amma mu a, asɛm a Awurade nkaeɛ ne no. Ahokyerɛ na odiyifoɔ no de kaeɛ, nsuro no. Deuteronomy ti dunkron. Sɛ Awurade wo Nyankopɔn twitwa amanaman a Awurade wo Nyankopɔn de wɔn asase rema woɔ no na wotu wɔn tena wɔn nkuro ne wɔn adan mu a, yiyi w'asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo sɛ fa no so nkuro mmiɛnsa fa. Siesie ɛhɔ kwan no fa, na kyɛ w'asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo sɛ di soɔ no mu mmiɛnsa, na onipakumfoɔ biara adwane akɔ hɔ. Na onipakumfo a onnwane nkɔ hɔ na onnya nkwa no ho asɛm nie, Deɛ onnim na ɔde adeɛ bɔ ne yɔnko, nanso bere a atwam no ɔntane no, sɛ ebia obi ne ne yɔnko kɔ kwaeɛ mu kɔto nnua, na ne nsa ma abonnua no so de retwa dua, na dadeɛ no hɔn firi ne dua mu bɔ ne yɔnko ma no wu a, ɛnneɛ onnwane nkɔ nkurow yi mu biako mu na onnya nkwa, na mogya ho weretɔfoɔ amfa no abufuhyeɛ anti onipakumfoɔ no na ɔkwan no wareɛ nti, wankɔto no anku no. Nso na ɛnsɛ sɛ onipa no wuo, ɛfiri sɛ bere a atwa mu no na ɔntane ne yɔnko no. Enti na merehyɛ wo sɛ yiyi nkurow mmiɛnsa fa. Na sɛ Awurade wo Nyankopɔn trɛ wo hyeɛ mu sɛdeɛ ɔkaa w'agyanom ntam no, na ɔde asase a ɔkaa sɛ ɔde bɛma w'agyanom no nyinaa ma wo, na sɛ wudi mmara nsɛm a merehyɛ wo nnɛ yi nyinaa so yɔ, na wodɔ Awurade wo Nyankopɔn na wonante n'akwan so nna nyinaa a, ɛnneɛ yiyi nkuro mmiɛnsa bio ka mmiɛnsa yi ho fa. Na wɔanhwie mogya a bɔne nni mu angu w'asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo sɛ di soɔ no so, na woanni mogya ho so. Na sɛ obi tane ne yɔnko na ɔtɛ no sɔre to hyɛ ne so, na ɔde adeɛ bɔ no ma no wu, na odwane kɔ nkuro yi biako mu a, ɛnneɛ ne kurom mpanimfoɔ nsoma mma wɔnkɔfa no mfiri hɔ, na wɔmfa no nhyɛ mogya ho weretɔfoɔ no nsa, na onwu. Mma w'ani nhu no mmɔbɔ, na yi mogya a edi bem ho afɔbuo fi Israel na ensi wo yie. Ntwe wo yɔnko hye a tetefo atwa no w'agyapade a woanya mu wɔ asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo sɛ fa no so. Ɔdanseni baako nsɔre ntia obi, amumuyɛ biara anaa bɔne biara ho, bɔne biara a wɔyɛ mu. Adansefoɔ baanu anaa baasa anom nsɛm so na asɛm biara nnyina. Sɛ ɔdansekurumfoɔ bi sɔre tia obi di no mfomsoɔ ho adanse a, ɛnneɛ nnipa baanu a ɛham da wɔn ntam no mmegye Awurade anim, asɔfoɔ ne atemmufoɔ a wɔwɔ hɔ nna no mu anim. Na atemmufoɔ no mpeepee mu yie. Na sɛ ɔdanseni no yɛ ɔdansekurumfoɔ na wadi ne nua ho adansekurumu a, ɛnneɛ monyɛ no sɛdeɛ osusuw sɛ anka ɔbɛyɛ ne nua no, na yi bɔne no firi wo mu. Na wɔn a aka no nte na wonsuro, na wɔankɔ so anni asɛmmɔne a ɛte seye wɔ wo mu bio. Na mma w'ani nhu mmɔbɔ. Ɔkra nsi ɔkra anan mu, ani nsi ani anan mu, ɛse nsi ɛse anan mu, nsa nsi nsa anan mu, ɛnan nsi ɛnan anan mu. Deuteronomy ti 20. Sɛ woretu sa ne w'atamfo akɔko na wuhunu apɔnkɔ ne nteaseɛnam ne ɔman a wɔdɔɔso sen wo a, nsuro wɔn, efisɛ Awurade wo Nyankopɔn a ɔde wo firi Misraim asase so bae no ka wo ho. Na sɛ mobɛn dɔm no a, ɔsɔfoɔ no mpinkyɛn mmɛkasa nkyerɛ ɔman no na ɔnka nkyerɛ wɔn sɛ. Israel tie! Morebɛn dɔm nnɛ ne mo atamfo akɔko. Momma mo akoma ntu. Munnsuro na mo ho mpopo, na momma wɔn ho nyɛ mo hu, ɛfiri sɛ Awurade wo Nyankopɔn ne mo na ɛnam ne mo atamfo rekɔko ama mo na wagye mo. Na ahwɛfoɔ no nkasa nkyerɛ ɔman no sɛ, Onii ko a wasi dan foforo na onkodii afiforɔ no, ma no nsane nkɔ ne fie, na wantɔ ɔko mu na obi ankodi afiforɔ no. Na onii ko a watɛ bobe turo na onnya nyii ano no, ma no nsane nkɔ ne fie, na wantɔ ɔko mu na obi anyi ano. Na onii ko a wagye ɔbaa bi awadeɛ na onnya nhyiaa no no, ma no nsane nkɔ ne fie, na wantɔ ɔko mu, na obi anhyia no. Na ahwɛfoɔ no nkɔ so nkasa nkyerɛ ɔman no sɛ. Onii ko a osuro na n'akoma tuo no, ma no nsan nkɔ ne fie, na wamma ne nuanom akoma annane sɛ ne deɛ. Na sɛ ahwɛfoɔ no wie ɔman no kasakyerɛ a, wɔmfa asafohene nsisi ɔman no ti. Sɛ wobɛn kuro bi ne no rekɔko a, ka asomdwoeɛsɛm kyerɛ no. Na sɛ wobua wo asomdwoe so na wohini wo a, ɔman a wubehu wɔn hɔ no nnye toɔ mma wo nsom wo. Na sɛ wɔne wo anni asomdwoesɛm na wɔne wo ko a, ɛnneɛ tua kuro no. Na sɛ Awurade wo Nyankopɔn de hyɛ wo nsa a, fa nkrantɛ bobɔ emu mmarima nyinaa. Nanso mmaa ne mmɔfra ne afieboa ne deɛ ɛwɔ kuro no mu nyinaa, emu asadeɛ nyinaa deɛ, fom fa, na di w'atamfo asase a Awurade wo Nyankopɔn de ama woɔ no. Saa na yɔ nkuro a ɛne wo ntam kwan ware pii a ɛnyɛ amanaman yi nkuro biɛ no. Na amanaman yi nkuro a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo sɛ di soɔ no mu deɛ, mma biribiara a ɛhome nnya nkwa, na sɛe wɔn pasapasa. Hetifoɔ ne Amorifoɔ, Kanaanfoɔ ne Perisifoɔ, Hewifoɔ ne Yebusifoɔ, sɛdeɛ Awurade wo Nyankopɔn hyɛɛ woɔ no. Na wɔankyerɛ mo wɔn akyiwade a wɔyɛ ma wɔn anyame no nyinaa bi yɔ, na moanyɛ Awurade mo Nyankopɔn bɔne. Sɛ wutua kurow bi nna pii ne no reko afa a, mfa akuma nsɛe ho nnua, na ɛso aba bi na die, na mungu. Afuo mu dua yɛ onipa na watua no? Nanso nnua a wunim sɛ ɛnyɛ nnua a wodie no deɛ, sɛe no na twa fa yɛ kuro a ɛne wo redi ako no ntuaban kosi sɛ wobɛbrɛ no aseɛ. Deuteronomy ti 21. Sɛ wuhunu obi a wɔaku no da wuram, asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo sɛ fa no so, na wunnim deɛ okum no a, ɛnneɛ wo mpanimfoɔ ne w'atemmufoɔ mfiri adi nkosusu nkoduru nkuro a ɛdeda deɛ wɔaku no no ho no so. Ne kuro a ɛbɛn deɛ wɔaku no no ho no, saa kuro no mu mpanimfoɔ mfa nantwiburuwa a wɔmfaa no nyɔɔ adwuma na ɔntwee kɔnnua pɛn. Na kurow no mu mpanimfoɔ no mfa nantwiburuwa no nsiane nkɔ subonhwa a nsuo sene wɔ mu a wɔnnɔeɛ na wonnuaa mu adeɛ da mu, na wommu nantwiburuwa no kɔn mu wɔ subonhwa no mu. Na Lewifoɔ mma asɔfoɔ no mmra ho, ɛfiri sɛ wɔn na Awurade Onyankopɔn ayi wɔn sɛ wɔnsom na wɔnhyira Awurade din mu. Na wɔn anom asɛm so na wɔmfa nni akasakasa ne ɔborɔ ho asɛm biara. Ne kuro a ɛbɛn deɛ wɔaku no no mu mpanimfoɔ no nyinaa nhohoro wɔn nsa ngu nantwiburuwa a wɔabu no kɔn mu subonhwa no mu no so, na wɔmma wɔn nne so nka sɛ. Ɛnyɛ yɛn nsa na ehwiee mogya yi guiɛ, na yɛn ani anhunu. Awurade fa firi wo man Israel a woagye wɔn no, na mfa mogya a ɛdi bem ho afɔbuo ngu wo man Israel so, na fa mogya ho bɔne yi firi wɔn. Na wo deɛ, yi mogya a ɛdi bem ho afɔbuo firi wo mu, na yɛ deɛ ɛtene Awurade ani so. Sɛ wutu sa ne w'atamfo rekɔko, na Awurade wo Nyankopɔn de wɔn hyɛ wo nsa na wofa wɔn mu nnommum, na wuhunu nnommum no mu baa bereɛ bi, na wopɛ sɛ wofa no yɛ wo yere a, ɛnneɛ fa no bra wo fie na wonyi ne ti, na wommubu no mmɔwerɛ, na wonyi ne dommum atadeɛ mfiri ne ho, na ɔntena wo fie nyam n'agya ne ne na bosome mu, na ɛno akyiri no, woakɔ ne ho aware no na wayɛ wo ɛyerɛ. Na sɛ ɛba sɛ wompɛ no bio a, ma no mfa ne ho nkodi sɛdeɛ ɔpɛ, na tɔn deɛ, ntɔn no nnye sika. Ɛne no nni no sɛ afenaa, ɛfiri sɛ woahodwo no. Sɛ ɔbarima bi wɔ yerenom baanu, na ɔdɔ ɔbaako na ɔnnɔ ɔbaako, na deɛ ɔdɔ no no ne deɛ ɔnnɔ no no wowo mma ma no, na abakan no ne deɛ ɔnnɔ no no ba a, ɛnneɛ da a ɔrekyɛ n'adeɛ mu ama ne mma no, ɔmmfa deɛ ɔdɔ no no ba nyɛ abakan nni deɛ ɔnnɔ no no ba a ɔyɛ abakan no anim. Na ommu deɛ ɔnnɔ no no ba no abakan ma no deɛ ɔwɔ nyinaa mu abupɛn mmienu, na ɔne n'ahoɔden asefire, abakan dibea yɛ ne dea. Sɛ obi wɔ ɔba ɔsoɔdenfoɔ ne otuatefoɔ a ɔntie n'agya ne ne na asɛm, na wɔtea no na ontie wɔn a, ɛnneɛ n'agya ne ne na nkye no mfa no mfiri adi nkɔ ne kurom mpanimfoɔ nkyɛn, kuro no pono ano, na wɔnka nkyerɛ ne kuro no mu mpanimfoɔ no sɛ. Yɛn ba yi yɛ ɔsoɔdenfoɔ ne otuatefoɔ. Ɔntie yɛn asɛm. Ɔyɛ ɔhohwini ne nsabofoɔ. Na ne kuro no mu mmarima nyinaa nsi no aboɔ ma no ntɔ. Na yi bɔne no firi wo mu na Israel nyinaa nte na wɔnsuro. Na sɛ obi yɛ bɔne a ɛsɛ kum na woku no de no sɛne dua bi so a, ne funu no ntena dua no so anadwo. Sie na sie no da no ara. Na deɛ wɔasɛne no no yɛ Nyankopɔn nnome, na woangu w'asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo sɛ di soɔ no ho fi. Deuteronomy ti 22. Nhunu wo nua nantwie anaa ne dwanten sɛ wɔrefom kwan na ntwe wo ho mfiri wɔn ho. Fa wɔn san brɛ wo nua. Na sɛ wo nua no mmɛn wo anaa wunni no a, ɛnneɛ fa no bra wo fie na ɔntena wo nkyɛn nkosi sɛ wo nua no bɛhwehwɛ no na woadane no ama no. Na saa nso na yɛ n'afunumu, na saa nso na yɛ ne ntoma, na saa nso na yɛ wo nua adeɛ biara a ayera a wubehunu no. Ntwe wo ho mfiri ho. Nhunu wo nua afunumu anaa ne nantwie sɛ wahwe ase kwan mu, na ntwe wo ho mfiri wɔn ho. Boa no ma no mma wɔn so. Ɔbaa nhyɛ ɔbarima adeɛ, na ɔbarima nso mfira ɔbaa ntoma, ɛfiri sɛ wɔn a wɔyɔ yei nyinaa yɛ Awurade wo Nyankopɔn akyiwadeɛ. Sɛ anomaa pirebuo bɛfiri w'anim kwan mu, dua biara so anaa ɛfam, mma oo, nkosua oo, na ɛna no butu mma no anaa nkosua no so a, nkyere ɛna no mpae mma no so, na ma ɛna no nkɔ, na fa mma no, na asi wo yie na wama wo nna aware. Sɛ wusi dan foforo a, gye wo dan atifi ban, na obi amfiri hɔ anhwe ase, na woamfa mogya ho asodie amma wo dan no so. Mfa ade hodoɔ mmienu nnua wo bobeturom, na woayɛ w'aduadeɛ a wuduae no ne bobeturo no mu nnɔbae no nyinaa kronkron prɛko. Mfa nantwie ne afunumu mmɔ mu mfuntum. Mfira ntoma a wɔde kuntu ne asaawa afra nwono. Yɛ wo ntoma a wode kata wo soɔ ahinanan so nnwo. Sɛ obi ware yerɛ na ɔkɔ ne ho, na ɔmpɛ no bio na ɔde animguasesɛm to ne so na ɔbɔ no dimmɔne sɛ, 'Maware ɔbaa yi na mekɔɔ ne ho no, manto no ɔbaabunu' a, ɛnne abofra no agya ne ne na mfa abofra no baabunuyɛ sɛnkyerɛnneɛ mfiri mmra kurow no mu mpanimfoɔ nkyɛn wɔ kurow no pono ano, na abofra no agya nka nkyerɛ mpanimfoɔ no sɛ. Mede me ba mama ɔbarima yi aware, nso ɔmpɛ no bio. Na hwɛ, ɔde animguasesɛm ato ne so sɛ, 'Manto wo ba no ɔbaabunu, nso me ba babunuyɛ adeɛ nie. Na wɔntena ntoma no mu kurow no mu mpanimfoɔ no anim, na kurom hɔ mpanimfoɔ no mfa ɔbarima no ntwe n'aso, na wonnye no dwetɛ nnwetɛbena ɔha mfa mma ababaa no agya, efisɛ wabɔ Israel mu ɔbaabunu dimmɔne, na ɔnyɛ ne yere, na ɔnko no ne nna nyinaa mu. Na sɛ asɛm yi yɛ nokwasɛm na wɔanhunu abofra no ɔbaabun no a, Ɛnneɛ wɔnyi ababaa no mmra n'agya fie aboboano, na ne kurom mmarima nsi no aboɔ mma no nwu, ɛfiri sɛ wayɛ nkwaseadeɛ Israel mu, sɛ wabɔ adwaman n'agya fie. Na yi bɔne no firi wo mu. Sɛ wohunu ɔbarima bi sɛ ɔne ɔbaa a ɔyɛ obi yere da a, ɛnneɛ wɔn baanu no nwu, ɔbarima a ɔne ɔbaa no daeɛ no ne ɔbaa no. Na yi bɔne no firi Israel. Sɛ wɔde abofra a ɔyɛ ɔbaabunu ma ɔbarima bi aware, na ɔbarima bi hu no kurow mu na ɔne no da a, ɛnneɛ momfa wɔn baanu no mfiri adi nkɔ kurow no abɔbɔnimu, na munsi wɔn aboɔ ma wonwuwu. Ababaa no, sɛ ɔwɔ kurow mu na wanteɛ mu, ne ɔbarima no, sɛ wabrɛ ne yɔnko yere aseɛ nti, na yi bɔne no firi wo mu. Na sɛ ɔbarima bi hunu ababaa a wagye no aware wɔ wuram na ɔbarima no kye no ne no da a, ɛnneɛ ɔbarima a ɔne no daeɛ no nko na onwuo. Na ababaa no deɛ, nyɛ no hwee. Bɔne a ɛsɛ wuo nni ababaa no so, ɛfiri sɛ sɛdeɛ onipa sɔre tia ne yɔnko ku no no, saa na asɛm yi teɛ. Ɛfiri sɛ wuram na ohunuu no, na ababaa a wagye no awareɛ no teaam na na obi a ɔbɛgye no nni hɔ. Sɛ ɔbarima bi hunu abofra a ɔyɛ ɔbaabunu a wɔmfaa no mmaa aware na ɔkye no ne no da na wohu no a, ɛnneɛ ɔbarima a ɔne no daeɛ no mma ababaa no agya dwetɛ nnwetɛbena aduonum na ɔnyɛ ne yere sɛ ɔbrɛɛ no aseɛ nti, na ɔnko no ne nna nyinaa. Ɔbarima biara nware n'agya yere, na onnyi ɔbaa a ɔyɛ n'agya deɛ adagya so. Deuteronomy ti 23. Deɛ wɔapɛkyɛ ne hwewa ne deɛ ne barima atwa no mma Awurade badwa mu. Adwaman ba biara mma Awurade badwa mu. N'awoɔ ntoatoasoɔ a ɛtɔ so du mpo mma Awurade badwa mu. Amonni anaa Moabni mma Awurade badwa mu. Wɔn awoɔ ntoatoasoɔ a ɛtɔ so du mpo mma Awurade badwa mu da. Ɛfiri sɛ wɔamfa aduane ne nsuo ammehyia mo kwan mu bere a mofiri Misraim reba no, ne sɛ wɔkɔbɔɔ Beor ba Bileam a ofiri Petor wɔ Mesopotamia paa sɛ ɔmmɛdome woɔ nti. Na Awurade wo Nyankopɔn ampɛ sɛ otie Bileam, na Awurade wo Nyankopɔn danee nnome no nhyira maa wo, ɛfiri sɛ Awurade wo Nyankopɔn dɔ wo. Nhwehwɛ wɔn asomdwoe ne wɔn papa da wo nna nyinaa. Nkyiri Edomni, efisɛ ɔyɛ wo nua. Nkyiri Misrini, efisɛ woakɔyɛ n'asase so hɔhoɔ. Mma a wɔbɛwo ama wɔn no awoɔ ntoatoasoɔ a ɛtɔ so mmiɛnsa mmra Awurade badwa mu. Sɛ wofiri kɔkyere w'atamfo so nsraban a, hwɛ wo ho yie ade bɔne nyinaa ho. Sɛ ɔbarima bi wɔ wo mu a ne ho nteɛ wɔ deɛ ɛyɛɛ no anadwo ho a, ɛnneɛ ɔmfiri nkɔ nsraban no akyi, ɔmma nsraban no mu. Na ɛrekɔ anwummerɛ no, ɔmfa nsuo nnware, na sɛ owia kɔtɔ a, ɔmmra nsraban no mu. Na yɛ baabi nsraban no akyi fa, na woafiri akɔ hɔ. Na nya sɔsɔ wɔ w'adeɛ mu, na sɛ wokɔkoto nsraban no akyi hɔ a, wode afuni akoto so, na woakata deɛ afiri wo mu no so. Ɛfiri sɛ Awurade wo Nyankopɔn nam wo nsraban mu sɛ ɔregye woɔ, na ɔde w'atamfoɔ ama wɔ w'anim. Enti ma wo nsraban mu nyɛ kronkron, na wɔanhunu wo mu aniwudeɛ biara, na wɔannane amfiri w'akyi. Mfa akoa a wafiri ne wura nkyɛn abɛdɔm woɔ nhyɛ ne wura nsa. Ɔntena wo nkyɛn wɔ mo mu. Wo nkurow mu biako a ɔbɛfa a ɛyɛ ma no mu, nhyɛ no so. Israel mmammaa mu biara nnane odwamanfoɔ, na Israel babarima biara nnane odwamanfoɔ. Mfa odwamanfoɔ apɛdeɛ anaa ɔkraman apaadeɛ mma Awurade Onyankopɔn fie wo bɔhyɛ biara mu, na ne mmienu no yɛ Awurade Onyankopɔn akyiwadeɛ. Nnye wo nua mfɛntomu, sika ho mfɛntomu anaa aduane mfɛntomu, anaa biribiara a wɔgye ɛho mfɛntomu ho mfɛntomu. Ɔnanani nkyɛn na gye mfɛntomu, na wo nua deɛ, nnye ne hɔ bi. Na Awurade Onyankopɔn nhyira wo deɛ wode wo nsa bɛka nyinaa mu, asase a worekɔ akɔfa no so. Sɛ wohyɛ Awurade wo Nyankopɔn bɔ a, nyɛ nyaa sɛ wobɛma, efisɛ Awurade wo Nyankopɔn bɛhwehwɛ no wo hɔ na adane wo bɔne. Nanso woanhyɛ bɔ no koraa de a, ɛnyɛ bɔne mma wo. Deɛ afiri w'ano no, di so na yɔ, sɛdeɛ wufiri wo pɛ mu de w'ano ahyɛ Awurade wo Nyankopɔn bɔ no. Sɛ wuduru wo yɔnko bobeturo mu a, di aba no bi sɛdeɛ wopɛ mee, na mfa bi ngu w'adeɛ mu. Sɛ wuduru wo yɔnko ayuo a egyina hɔ mu a, fa wo nsa pempane mmɛtem no bi, na mma kantankrankyi so wɔ wo yɔnko ayuo so. Deuteronomy ti 24. Sɛ ɔbarima bi ware yerɛ na ɛba sɛ onya n'ani so animuonyam, ɛfiri sɛ wahunu ne ho aniwudeɛ bi a, ɛnneɛ ɔntwerɛ aware ko nwoma mma no na ɔmfa nhyɛ ne nsa na onnya no kwan mfiri ne fie. Na sɛ ofiri ne fie kɔ na ɔkɔware ɔbarima bi na ekunu foforɔ no nso mpɛ no na ɔtwerɛ aware ko nwoma ma no de hyɛ ne nsa na ogya no kwan firi ne fie anaasɛ ekunu a ɔwaree no akyire yi no wu a, ɛnneɛ ne kane kunu a ogyaa no kwan no nsane mmɛware no bio, ne ho figuo no akyi, ɛfiri sɛ ɛno yɛ Awurade anim akyiwadeɛ. Na mfa bɔne ngu asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo sɛ di soɔ no so. Sɛ ɔbarima bi ware yerɛ foforo a, ɔnkɔ ɔsa, na wɔmmfa adwuma biara nto ne so, na ɔnne ne ho mma ne fie afirihyia, na ɔne ne yere a ɔwaree no no ani nnye. Obi nnye oyuyammoɔ ne ne ba awowa, na onii no regye nkwa awowa. Sɛ wohunu obi a owia ne nuanom Israelfoɔ mu nnipa bie na odi ne nya anaasɛ wɔtɔn no a, ɛnneɛ owifoɔ no nwu, na yi bɔne no firi wo mu. Hwɛ yie kwata yadeɛ ho, na woahwɛ ayɔ sɛdeɛ asɔfoɔ Lewifoɔ no bɛkyerɛ mo no nyinaa pɛpɛɛpɛ. Sɛdeɛ mehyɛɛ wɔn no, saa ara na monhwɛ nyɔ. Kae deɛ Awurade wo Nyankopɔn yɔɔ Miriam wɔ kwan soɔ, berɛ a mofiri Misraim reba no. Sɛ wode biribi fɛm wo yɔnko a, nhyɛne ne dan mu nkɔgye n'awowa. Adihɔ na gyina, na onipa a wofɛm no adeɛ no mfa awowa no mmrɛ wo wɔ adihɔ. Na sɛ ɔyɛ onipa a ɔdi hia a, mfa n'awowa no nna. Owia kɔtɔ a, dane awowa no kɔma no, na ɔmfa ne ntoma nna, na ɔnhyira wo, na ɛnyɛ wo trenee wɔ Awurade wo Nyankopɔn anim. Nhyɛ ɔpaani, mmɔborɔni ne ohiani a ofiri wo nuanom anaa ahɔho a wɔwɔ w'asase soɔ, wo nkuro mu no so. Da a ɔyɔɔ adwuma no ara na ma no n'apaadeɛ, na mma owia nnkɔtɔ so, ɛfiri sɛ ɔdi hia na ɔde n'ani ato so, na wansu amfrɛ Awurade antia wo na annane wo bɔne. Wonkum agyanom mpae mma so, na wonkum mma mpae agyanom so. Onipa no ara ne bɔne nti na wonku no. Nkyea ɔhɔhoɔ anaa awisiaa atɛn, na nnye okunafoɔ atadeɛ awowa. Na kae sɛ woyɛ akoa Misraim, na Awurade wo Nyankopɔn gyee wo firii hɔ, enti na merehyɛ wo sɛ di asɛm yi soɔ. Sɛ wotwa w'aduane w'afuo mu, na wo werɛ firi afi bi afuom hɔ a, nsane nkɔfa. Ma no nyɛ ɔhɔhoɔ, awisiaa ne okunafoɔ deɛ, na Awurade wo Nyankopɔn ahyira wo wɔ wo nsa ano adwuma nyinaa mu. Sɛ wopore wo ngo dua a, nsan nkɔtwee so. Ma no nyɛ ɔhɔhoɔ, awisiaa ne okunafoɔ deɛ. Sɛ wote wo bobe turom aba a, nsan nkɔdi so mpɛpɛ. Ma no nyɛ ɔhɔhoɔ, awisiaa ne okunafoɔ deɛ. Na kae sɛ woyɛɛ akoa Misraim asase so, enti na merehyɛ wo sɛ di asɛm yi soɔ. Deuteronomy ti 25. Sɛ ɔham ba mmarima ntam a, wɔmmra asɛnniiɛ, na wommu wɔn atɛn, na wommu ɔtreneeni bem na wommu ɔbɔnefoɔ fɔ. Na sɛ ɔbɔnefoɔ no di hwe a, ɔtemmufoɔ no mma no nna fam na wɔnhwe no wɔ n'anim, dodoɔ a ɛsɛ ne bɔne no. Mmaa 40 na wɔnka no, ɛntra so. Na wɔantra so anhwe no mmaa pii ansene yei, na wo nua annane w'ani so ɔhohorani. Nkata nantwi a ɔporo awi ano. Sɛ anuanom tena faako na wɔn mu baako wu na onni ba a, owufoɔ no yere nkɔ baabi nkɔware ɔhɔhoɔ, ne kunu nua nkɔ ne ho nware no, na ɔnyɛ ekunu nua ayɛdeɛ mma no. Na abakan a ɔbaa no bɛwo no no, wɔmfa ne nua a owuiɛ no din nto no, na ne din ampepa amfiri Israel. Na sɛ ɔbarima no mpɛ sɛ ɔware ne nua yere no a, ɛnneɛ ne nua yere no nkɔ kuro apono ano mpanimfoɔ nkyɛn nkɔka sɛ, Me kunu nua mpɛ sɛ ɔma ne nua din tena Israel. Ɔmpɛ sɛ ɔyɛ me ekunu nua ayɛdeɛ. Na ne kurom mpanimfoɔ no mfrɛ no nkasa nkyerɛ no, na sɛ ogyina hɔ ka sɛ, 'Mempɛ sɛ meware no' a, ɛnneɛ ne nua yere no ntwe mpini no mpanimfoɔ no anim, na ɔnsane ne nan mpaboa, na ɔnhinam n'ani so ntasuo nka sɛ, Saa na ɔnyɛ ɔbarima a ɔmpɛ sɛ osiesie ne nua fie. Na wɔmfrɛ ne fie Israel mu sɛ, Deɛ ne mpaboa asane no fie. Sɛ mmarima reko, obi ne ne nua, na ɔbaako yere twe pini sɛ ɔrebɛgye ne kunu afiri deɛ ɔrehwe no no nsam, na ɔtene ne nsa sɔ ne barima mu a, ɛnneɛ twa ne nsa. Mma w'ani nnhu no mmɔbɔ. Nya abrammoɔ hodoɔ mmienu, kɛseɛ ne ketewa, wɔ wo fotoɔ mu. Nya efa ahodoɔ mmienu, kɛseɛ ne ketewa, wɔ wo fie. Nya abrammokwaamu a ɛtene. Nya efa a eduro na ɛtene, na wo nna aware asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no so. Na Awurade wo Nyankopɔn akyiwadeɛ ne wɔn a wɔyɔ yeinom nyinaa, wɔn a wɔtwa nkontompo nyinaa. Kae deɛ Amalek yɛɛ wo kwan soɔ berɛ a mofiri Misraim reba no, sɛdeɛ ɔbɛtoaa wo ɛkwan soɔ berɛ a woatɔ piti no abrɛ, na wotwaa wɔn a aka w'akyire no nyinaa guiɛ wɔ w'akyire, na woansuro Onyankopɔn. Enti sɛ Awurade wo Nyankopɔn ma wo ɔhome firi w'atamfo a wɔatwa wo ho ahyia nyinaa nsa, asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo sɛ fa tena soɔ no so a, pepa Amalek nkaeɛ firi ɔsoro ase. Mma wo werɛ mmfi. Deuteronomy ti 26. Na sɛ wunya duru asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo sɛ di soɔ no so na wofa tena so a, fa asase no so aduade a wubenya no w'asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no soɔ no nyinaa so aduanekan no bi gu kyerɛnkyɛ mu na fa kɔ faako a Awurade wo Nyankopɔn bɛkyerɛ sɛ ne din ntena no. Na kɔ ɔsɔfo a ɔwɔ so saa bere no nkyɛn kɔka kyerɛ no sɛ, Mepae mu nnɛ mekyerɛ Awurade wo Nyankopɔn sɛ, maduru asase a Awurade kaa yɛn agyanom ntam sɛ ɔde bɛma yɛn no so. Na ɔsɔfoɔ no nnye kyerɛnkyɛ no mfiri wo nsam mfa nsi Awurade wo Nyankopɔn afɔrebukyia no anim, na gye so ka no Awurade wo Nyankopɔn anim sɛ, Na m'agya yɛ Aramni a anka okyinkyini, na ɔde nnipa kakraa bi na esiane kɔɔ Misraim kɔyɛɛ hɔ hɔhoɔ. Na ɔyɛɛ ɔman kɛse a wɔyɛ den na wɔdɔreeɛ wɔ hɔ. Na Misrifoɔ yɛɛ yɛn bɔne, na wɔhyɛɛ yɛn so, na wɔde ɔsom denden too yɛn so. Na yesu frɛɛ Awurade yɛn agyanom Nyankopɔn, na Awurade tiee yɛn nne. Na ohuu yɛn mmɔborɔ a yɛyɛ, ne yɛn haw ne yɛn ahodwan. Na Awurade de nsa a ɛyɛ den ne basa a watene mu, ne ahodwirideɛ akɛseɛ, ne nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ yii yɛn firi Misraim bae. Na ɔde yɛn aba ha yi de asase yi ama yɛn. asase a ɛsene nufosuo ne ɛwoɔ, na afei, hwɛ, mede asase a wo Awurade, de ama me no so aduanekan maba. Na fa si Awurade wo Nyankopɔn anim, na sɔre Awurade wo Nyankopɔn anim, na gye w'ani ade pa a Awurade wo Nyankopɔn de ama wo ne wo fie no nyinaa ho, wo ne Lewini ne ɔhɔho a ɔwɔ wo mu no. Sɛ wuwie wo nnɔbae mu ntotosoɔ du du nyinaa yiyi, afe a ɛtɔ so mmiɛnsa a ɛne ntotosoɔ du du ma afe no mu, na wode ama Lewini ne ɔhɔhoɔ ne awisiaa ne okunafoɔ ama wɔadi no wo kurow apon mu amee a, ɛnneɛ ka no wɔ Awurade wo Nyankopɔn anim sɛ. Mayi akronkronneɛ afiri me fie, na mede mama Lewini ne ɔhɔhoɔ ne awisiaa ne okunafoɔ nso, sɛdeɛ wo mmara a woahyɛ me no nyinaa teɛ. Mamfom wo mmara nsɛm no na me werɛ amfi. Minnii bi m'awerɛhoɔ mu, na minyii bi berɛ a me ho nteɛ, na memfaa bi memmaa owufoɔ biara. Matie Awurade me Nyankopɔn nne, na mayɔ sɛdeɛ woahyɛ me no nyinaa. Firi wo tenabea kronkron ɔsoro brɛ w'ani ase hwɛ, na hyira wo man Israel ne asase a wode ama yɛn, sɛdeɛ wokaa yɛn agyanom ntam no, asase a ɛsene nufosuo ne ɛwoɔ no. Ɛnnɛ da yi, Awurade wo Nyankopɔn rehyɛ wo sɛ. Yɛ ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ yi, na fa w'akoma ne wo kra nyinaa di so na yɔ. Ɛnnɛ woaka no Awurade ho sɛ ɔbɛyɛ wo Nyankopɔn, na woanante n'akwan so, na woadi n'ahyɛdeɛ ne ne mmara nsɛm ne n'atemmudeɛ so, na woatie ne nne. Na Awurade nso aka no wo ho nnɛ sɛ wobɛyɛ ɔno ara ne man, sɛdeɛ wahyɛ wo bɔ no, na woadi ne mmara nsɛm nyinaa so. Na wama wo so akyɛne amanaman a ɔyɔɔ wɔn no nyinaa, de wo ayɛ ayɛyie ne din ne animuonyam, na woayɛ ɔman kronkron ama Awurade wo Nyankopɔn, sɛdeɛ ɔkaeɛ no. Deuteronomy ti 27. Na Mose ne Israel mpanimfoɔ no hyɛɛ ɔman no sɛ. Munni mmara nsɛm a merehyɛ mo nnɛ yi nyinaa so, na da a mubetwa Yordan akɔ asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no soɔ no, fa aboɔ akɛseɛ sisi hɔ, na fa akaadoo sra ho, na twerɛ mmara yi mu nsɛm nyinaa gu so. Da a wubetwam akɔ asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no soɔ no, asase a ɛsene nufusuo ne ɛwoɔ no, sɛdeɛ Awurade w'agyanom Nyankopɔn ahyɛ wo bɔ no. Na mo Yordan twa mu no, momfa aboɔ yi a merehyɛ mo nnɛ yi nsisi hɔ wɔ Ebal bepɔ so, na fa akaadoo sra ho. Na si hɔ afɔrebukyia ma Awurade wo Nyankopɔn, aboɔ afɔrebukyia. Mma dadeɛ so wɔ so, aboɔ amuamu na fa si Awurade wo Nyankopɔn afɔrebukyia. Na bɔ so ɔhyeɛ afɔdeɛ ma Awurade wo Nyankopɔn, na bɔ asomdwoe afɔdeɛ di no hɔ, na gye w'ani Awurade wo Nyankopɔn anim. Na twerɛ mmara yi mu nsɛm nyinaa gu aboɔ no so fa kurukyerɛ mu yie. Na Mose ne asɔfoɔ Lewifoɔ no kasa kyerɛɛ Israel nyinaa sɛ. Israel, monyɛ aso ntie! Ɛnnɛ da yi woayɛ Awurade wo Nyankopɔn ɔman. Enti tie Awurade wo Nyankopɔn nne, na di ne mmara nsɛm ne n'ahyɛdeɛ a merehyɛ wo nnɛ yi so. Na Mose hyɛɛ ɔman no da no ara sɛ. Mo Yordan twa mu no, yeinom na ennyina Gerisim bepɔ so nhyira ɔman no, Simeon ne Lewi ne Yuda ne Isakar ne Yosef ne Benyamin. Na yeinom nnyina Ebal bepɔ so nnome, Ruben, Gad ne Aser ne Sebulon, Dan ne Naftali. Na Lewifoɔ mfiri aseɛ mfa nne kɛseɛ nka nkyerɛ Israelfoɔ nyinaa sɛ. Nnome nka onipa a ɔbɛyɛ ohoni a wɔasene anaa agudeɛ, Awurade akyiwadeɛ, adwumfoɔ nsa ano adwuma, na ɔde besi kokoam. Na ɔman no nyinaa nnye so sɛ, Amen! Nnome nka deɛ ɔya n'agya ne ne na. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen! Nnome nka deɛ ɔtwe ne yɔnko hyeɛ. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen! Nnome nka deɛ ɔma onifirani fom kwan. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen! Nnome nka deɛ ɔkyea ɔhɔhoɔ, awisiaa ne okunafoɔ atemmuo. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen! Nnome nka deɛ ɔne n'agya yere da, ɛfiri sɛ wayi n'agya nkataho. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen! Nnome nka deɛ ɔne aboa biara da. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen! Nnome nka deɛ ɔne ne nua baa, n'agya ba anaa ne na ba da. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen! Nnome nka deɛ ɔne n'ase da. Na ɔman no nyinaa nka sɛ. Amen! Nnome nka deɛ ɔhunta de adeɛ bɔ ne yɔnko. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen! Nnome nka deɛ ɔgye apaadeɛ sɛ ɔbɛkum onipa a ɔdi bem. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen! Nnome nka deɛ ɔmfa mmara yi mu nsɛm nsi hɔ sɛ ɔbɛyɔ. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen! Deuteronomy ti 28. Na sɛ wutie Awurade wo Nyankopɔn nne sɛ wobɛhwɛ na woadi ne mmara nsɛm a merehyɛ wo nnɛ yi nyinaa so a, Awurade wo Nyankopɔn bɛma wo so akɔ soro asi asase so amanaman nyinaa so. Na nhyira yi nyinaa bɛba wo so na abɛto wo, ɛfiri sɛ wutie Awurade wo Nyankopɔn nne. Nhyira bɛka wo wɔ kurow mu, na nhyira aka wo wɔ afuo mu. Nhyira bɛka wo yafunu mu aba ne w'asase so aba ne w'afieboa mma, w'anantwie mma ne wo nnwan mma. Nhyira bɛka wo kyerɛnkyɛ ne wo mmɔre kodoɔ. Nhyira bɛka wo wo fie ba mu na nhyira bɛka wo w'adifire mu. Awurade bɛma w'atamfo a wɔsɔre tia woɔ adi ntweɔ w'anim. Wɔnam ɔkwan koro so bɛfiri abehyia wo, na wɔnam akwan so nso adwane w'anim. Awurade bɛhyɛ nhyira ama no aba wo so wɔ w'asan so ne ade a wode wo nsa bɛka nyinaa mu, na obehyira wo, asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no so. Sɛ wudi Awurade wo Nyankopɔn mmara nsɛm so na wonante n'akwan so a, Awurade de wo begyina hɔ ayɛ ɔman kronkron afa sɛdeɛ waka wo ntam no. Na asase so aman nyinaa behunu sɛ wɔde Awurade din na ɛfrɛ woɔ na wobesuro wo. Na Awurade bɛma nnepa abu wo so wɔ wo yafunu mu aba mu ne w'afieboa aba mu ne w'asase so aba mu, asase a Awurade kaa w'agyanom ntam sɛ ɔde bɛma woɔ no so. Awurade bebue n'adepa korabea a ɛyɛ ɔsoro no ama wo, na atɔ w'asase so osuo ne bere mu, na wahyira wo nsa ano adwuma nyinaa. Na wode bɛfɛm amanaman pii, na wo deɛ, woremfɛm obi hɔ biribi. Sɛ wutie Awurade wo Nyankopɔn mmara nsɛm a merehyɛ wo nnɛ yi sɛ wobɛhwɛ ayɔ a, ɛnne Awurade de wo bɛyɛ tire na ɛnyɛ dua, na wobɛkɔ soro ara na woremmrɛ ase da. Nanso mma no mfiri nsɛm a merehyɛ mo nnɛ yi mu biara ho nkɔ nifa anaa benkum nkodi anyame foforo akyi nkɔsom wɔn. Nanso ɛbɛba sɛ, sɛ woantie Awurade wo Nyankopɔn nne sɛ wobɛhwɛ ne mmara nsɛm ne n'ahyɛde a merehyɛ wo nnɛ yi ayɔ a, nnome yi nyinaa bɛba wo so abɛto wo. Nnome bɛka wo kurow mu, na nnome aka wo wuram. Nnome bɛka wo kyerɛnkyɛ ne wo mmɔre kodoɔ. Nnome bɛka wo yafunu mu aba ne w'asase so aba, w'anantwie mma ne wo nnwan mma. Nnome bɛka wo wo fie ba mu, na nnome bɛka wo w'adifire mu. Awurade bɛma nnome, benatoɔ ne adapaabɔ aba wo so deɛ wode wo nsa bɛka ayɔ nyinaa mu, de akosi sɛ wo bra bɔne nti wɔbɛdwɛre woɔ, na woasɛe ntɛm, ɛfiri sɛ woagya me. Awurade bɛma ɔyaredɔm afam wo ho de akosi sɛ obewie wo hyeɛ afiri asase a worekɔ so akɔfa no soɔ. Awurade de ɛfɔn ne ɔfeɛ ne ahuhuro ne ahohyehyeɛ kɛseɛ ne nkrantɛ ne ɔhoɔ ne ɔpoɔ bɛbɔ wo, na ebeti wo de akosi sɛ wobɛsɛeɛ. Na wo soro a ɛwɔ w'atifi bɛdane kɔbere, na asase a ɛwɔ w'aseɛ adane dadeɛ. Awurade de mfuturo ne nsõ bɛyɛ w'asase so osuo ama no afiri soro atɔ wo so de akosi sɛ ɔbɛsɛe woɔ. Awurade bɛma woadi w'atamfo anim ntwoɔ. Wonam ɔkwan koro so befiri akohyia wɔn, na wonam akwan so nso adwane wɔn anim. Na wɔbɛtow wo apete asase so ahenni nyinaa mu. Na wo funu bɛyɛ ewiem nnomaa nyinaa ne asase so mmoa aduane, na obiara renka wɔn. Awurade de Misraim mpɔmpɔ ne nsisiiwa ne ntutuiɛ ne ntwom a wɔrentumi nsa bɛbobɔ wo. Awurade de adammɔ ne anifira ne akomam ahodwire bɛbɔ wo. Na wobɛkeka awia ketee sɛdeɛ onifirani keka sum mu, na w'akwan renwie wo yie, na hyɛ nko na wɔbɛhyɛ wo afom wo afa daa nyinaa, na obiara rennye wo. Wobɛgye ɔbaa aware, na obi ne no ada. Wobɛsi dan, na worentena mu. Wobɛtɛ bobeturo, na worente ɛso aba. Wobekum wo nantwie w'anim, na worenni bi. Wɔbɛfa w'afunumu w'anim, na wɔrennane mma wo. Wɔde wo nnwan bɛma w'atamfo, na worennya ɔgyefoɔ. Wɔde wo mmabarima ne wo mmammaa bɛma ɔman bi, na w'ani bɛhwɛ, na wɔn hwɛ ama w'ani atɔ sãã daa nyinaa, efisɛ tumi biara nni wo nsam. W'asase so aba ne w'adwumadeɛ nyinaa, ɔman a wonni wɔn na wobedie. Na hyɛ nko na ɔbɛhyɛ woɔ na wapɛkyɛ wo nna nyinaa, na w'ani so ade a wubehunu no bɛbɔ wo dam. Awurade de akuro bɔne bɛbɔ wo wɔ nankoroma ne srɛ so a wɔrentumi nsa mma woɔ firi wo nan ase kosi w'atifi. Awurade de wo ne wo hene a wubesi no wo soɔ no bɛkɔ ɔman a wo ne w'agyanom nnim soɔ, na ɛhɔ na wobɛsom anyame foforɔ, nnua ne aboɔ. Na wobɛdane ahodwirideɛ ne kasabebuo ne ɛfene, aman a Awurade de wo bɛkɔ soɔ no nyinaa mu. Wode aba pii bɛfiri akɔ afuom, na ketewa bi na wobɛboa ano aba mu, ɛfiri sɛ ntutummɛ bɛdi. Wobɛtɛ bobe nturo na woadɔ mu, na nsa deɛ worennom, na woremmoa aba no ano, ɛfiri sɛ mmoa bɛdi. Wobɛnya ngodua w'asase nyinaa so, na ngo deɛ, worensra bi, efisɛ wo ngodua no bɛporo agu. Wobɛwo mmabarima ne mmammaa, na wɔrenyɛ wo deɛ, efisɛ wɔbɛkɔ nnommumfa mu. Wo nnua nyinaa ne w'asase so aba, mmɛbɛ bɛfa. Ɔhɔho a ɔwɔ wo mu bɛkɔ soro akyɛn wo ara, na wo deɛ, wobɛsiane aba fam fam fam. Ɔno deɛ, ɔbɛfɛm wo adeɛ, na wo deɛ, worennya bi mfɛm no. Ɔno bɛyɛ tire, na wo deɛ, woayɛ dua. Na nnome yi nyinaa bɛba wo so na ati wo abɛto wo akosi sɛ wobɛsɛeɛ, ɛfiri sɛ woantie Awurade wo Nyankopɔn nne sɛ wobɛdi ne mmara nsɛm ne n'ahyɛdeɛ a ɔhyɛɛ woɔ no soɔ. Na ɛbɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ wo ne w'asefoɔ ho daa. Esiane sɛ woamfa anigyeɛ ne akoma pa ansom Awurade wo Nyankopɔn taamudie mu nti, wobɛsom w'atamfo a Awurade bɛsoma aba wo soɔ no, ɛkɔm ne sukɔm ne adagya ne nneɛma nyinaa mu hia mu, na ɔde dadeɛ konnua bɛto wo kɔn mu akosi sɛ ɔbɛsɛe woɔ. Awurade de ɔman bi bɛfiri akyirikyiri afiri asase ano aba wo so ɔherɛ so, sɛdeɛ ɔkɔdeɛ tuo, ɔman a wonte wɔn kasaa, ɔman a wɔn ani yɛ den a wɔnhwɛ akɔkoraa anim na aberanteɛ nyɛ wɔn mmɔbɔ. Na wɔbedi wo mmoa mma ne w'asase so aba akosi sɛ wɔbɛsɛe woɔ, na wɔrennya w'aburoo, nsa anaa ngo, w'anantwie mma anaa wo nnwan mma kosi sɛ wɔbɛsɛe woɔ. Na wɔbɛka wo ahyɛ mu, wo nkuro apono nyinaa mu, akosi sɛ w'afasu atenten a ɛyɛ den a wode wo ho too soɔ no bɛba fam, w'asase nyinaa so. Na wɔbɛka wo ahyɛ mu, wo nkuro apono nyinaa mu, w'asase a Awurade wo Nyankopɔn de ama woɔ no nyinaa so. Na wobedi wo yafunu mu aba, wo mmabarima ne wo mmammaa a Awurade wo Nyankopɔn ama woɔ no nam ahohiahia ne ahokyere a w'atamfo bɛma wo ho akyere woɔ no mu. Ɔbarima a ɔyɛ mmerɛ na ɔdɔ ne ho wɔ wo mu benya ne nua ne ne kokom yerɛ ne ne mma nkae a wama no aka no ho ani bɔne, sɛ ɔremma wɔn mu biara ne mma nam a ɔredie no bie, efisɛ hwee nkae wɔ ne ho bio. Ahohiahia ne ahokyere a w'atamfo bɛma wo ho akyere woɔ wo nkuro apono nyinaa mu no mu. Wo mu ɔbaa nso a ɔyɛ mmerɛ na ɔdɔ ne ho a ahodɔ ne mmerɛyɛ nti ɔnsɔ nhwɛɛ pɛn sɛ ɔde ne nan besi fam no benya ne kokom kunu ne ne babarima ne ne babaa ho ani bɔne, n'awode a afiri n'anan mu ne ne mma a wawoɔ no nti, efisɛ adeɛ nyinaa mu hia nti obedi wɔn kokoam. Ahohiahia ne ahokyere a wo tamfo bɛma wo ho akyere woɔ wo nkuro apono nyinaa mu no mu. Sɛ worenhwɛ nyɔ mmara yi mu nsɛm a wɔatwerɛ no nwoma yi mu nyinaa na worensuro din a ɛwɔ animuonyam na ɛho yɛ hu yi a ɛne Awurade wo Nyankopɔn no a, ɛnne Awurade bɛma wo haw ne w'asefoɔ haw ayɛ nwanwa, ɔhaw akɛseɛ a ɛkyɛreɛ ne nyarewa bɔne a ɛkyɛreɛ. Na wɔde Misraim nyarewa a wusuro no nyinaa no bɛba wo so, na abɛfemfam wo ho. Nso yadeɛ biara ne ɔhaw biara a wɔntwerɛɛ no mmara yi nwoma mu no, Awurade de bɛba wo so akosi sɛ wɔbɛsɛe woɔ. Na mobɛka nnipa kakraa bi, nanso kane no, na mo dodoɔ te sɛ ɔsoro nsoromma, ɛfiri sɛ woantie Awurade wo Nyankopɔn nne. Na sɛdeɛ Awurade ani gyee mo ho sɛ ɔbɛyɛ mo yie na wama mo adɔre no, saa ara nso na Awurade ani bɛgye mo ho sɛ ɔbɛsɛe mo na wadwerɛ mo. Na wɔbɛtutu mo afiri asase a morekɔ hɔ akɔdi soɔ no so. Na Awurade bɛbɔ wo ahwete aman nyinaa mu afiri asase ano akɔsi asase ano. Na ɛhɔ na wobɛsom anyame foforɔ a wo ne w'agyanom nni wɔn a ɛyɛ nnua ne aboɔ, Na amanaman no mu nso, worennya ahodwoɔ, na wo anammɔn rennya ahome. Ɛhɔ na Awurade bɛma wo akoma a etuo ne ani a ɛyɛ samoo ne ɔkra a ekusa. Na wo nkwa bɛsene w'anim ahinhim, na wobɛsuro anadwo ne awia, na worennye wo nkwa nni. Na w'akoma mu suro a wubesuro ne w'ani so ade a wubehunu nti, anɔpa wobɛka sɛ, 'Sɛ ɛyɛ anwummere ɛ! Na anwummere nso wobɛka sɛ, 'Sɛ ɛyɛ anɔpa ɛ! Na Awurade de wo bɛsane afa ahyɛn mu akɔ Misraim wɔ ɔkwan a mekaa wo ɛho asɛm sɛ worenhunu bio no so, na ɛhɔ na mobɛtontɔn mo ho ama mo atamfo sɛ nkoa ne mfenaa, na obiara rentɔ mo mpo. Deuteronomy ti 29. Yei ne apam a Awurade hyɛɛ Mose sɛ ɔne Israelfoɔ mpam Moab asase so nka apam a ɔne wɔn pam Horeb ho no mu nsɛm no ho. Na Mose frɛɛ Israel nyinaa ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Mo ara moahunu deɛ Awurade yɛɛ Farao ne ne nkoa nyinaa ne n'asase nyinaa mo ani so wɔ Misraim asase soɔ no nyinaa, nsɔhwɛ akɛseɛ a w'ani hunuiɛ, nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ akɛseɛ no. Nanso ɛde besi nnɛ, Awurade mmaa mo akoma a enim adeɛ ne ani a ehunu adeɛ ne aso a ɛte asɛm. Na mama mo anante ɛserɛ so mfirinhyia 40. Mo ntoma nsuu mo ho, na wo mpaboa ntetee wo nan ase. Moanni paanoo na moannom bobesa ne nsã biara, na moahunu sɛ mene Awurade mo Nyankopɔn. Na muduruu ha yi no, Hesbon hene Sihon ne Basan hene Og firi behyiaa yɛn bɛnee yɛn koe, na yekum wɔn. Na yɛfaa wɔn asase de maa Rubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manasefoɔ abusuakuo fa sɛ wonni so. Enti monhwɛ apam yi mu nsɛm nni so, na deɛ moyɔ nyinaa awie mo yie. Ɛnnɛ mo nyinaa mugyina Awurade mo Nyankopɔn anim, mo atitire, mo mmusuakuo, mo mpanimfoɔ ne mo ahwɛfoɔ, Israel mmarima nyinaa, mo mma, mo yerenom ne wo hɔhoɔ a ɔwɔ wo nsraban mu, ɛfiri duabuni so kɔsi wo nsusafoɔ soɔ, sɛ wobɛhyɛne Awurade wo Nyankopɔn apam ne ne nse a Awurade wo Nyankopɔn ne wo repam na ɔredi nnɛ yi mu. Sɛ nnɛ ɔde wo resi hɔ ayɛ ne man, na ɔno nso ayɛ wo Nyankopɔn, sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ woɔ ne sɛdeɛ ɔkaa w'agyanom Abraham, Isak ne Yakob ntam no. Na ɛnyɛ mo nko na me ne mo repam yi na meredi nseɛ yi, Na mmom me ne wɔn a wɔne yɛn gyina Awurade yɛn Nyankopɔn anim ha nnɛ yi ne wɔn a wɔne yɛn nni ha nnɛ yi. Na mo ara munim sɛdeɛ yɛtenaa Misraim asase soɔ ne sɛdeɛ yɛtwaa amanaman a mofaa wɔn mu baeɛ no mu, na mohunuu wɔn akyiwadeɛ ne wɔn nnua ne aboɔ ne dwetɛ ne sika ahoni a ɛwɔ wɔn mu no. Na monhwɛ yie na ɔbarima bi anaa ɔbaa bi anaa abusua bi anaa abusuakuo bi antena mo mu a wɔn akoma redane nnɛ afiri Awurade yɛn Nyankopɔn ho, sɛ worekɔ akɔsom amanaman no anyame no, na nhini bi antena mo mu a ɛso ɛborɔ ne ɔnwono. Na sɛ ɔte nseɛ yi mu nsɛm no a, wanhyira ne ho n'akoma mu anka sɛ, Menam m'akoma denyɛ mu deɛ, nanso menya asomdwoeɛ. Na wansesa deɛ wanom ne deɛ sukɔm de no ammom. Awurade rempene mfa mfiri no, na ɛno de Awurade abufuo ne ne ninkuntwe bɛpunu onipa ko no, na nse a wɔatwerɛ no nwoma yi mu no nyinaa bɛduru no, na Awurade bɛpepa ne din afiri ɔsoro ase. Na Awurade bɛyi no afiri Israel mmusuakuo nyinaa mu ama bɔne. Sɛdeɛ apam a wɔatwerɛ no mmara nwoma yi mu mu nseɛ no nyinaa teɛ. Na sɛ awoɔ ntoatoasoɔ a ɛbɛba, mo mma a wɔbɛsɔre adi mo akyire, ne ɔnanani a ɔfiri akyirikyiri asase so bɛba no hunu asase yi haw ahodoɔ ne nyarewa a Awurade de aba soɔ, sɔfe ne nkyene, hye a asase no nyinaa ahye a wɔnnua so adeɛ na ɛnsoɔ, na wira biara mfifiri soɔ, Sɛ Sodom ne Gomora, Adma ne Seboim butu a Awurade de n'abufuo ne n'abufuhyeɛ butuiɛ no a, wɔbɛka ho asɛm, na amanaman nyinaa bɛka sɛ. Adɛn nti na Awurade ayɛ asase yi seyie? Abufuo kɛseɛ hyehyeɛ yi yɛ deɛn? Na wɔbɛka sɛ. Ɛfiri sɛ wɔagya Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn apam a ɔyii wɔn Misraim asase soɔ no, ɔne wɔn pameeɛ no. Na wɔakɔ akɔsom anyame foforɔ, na wɔasɔre wɔn, anyame a wonni wɔn na ɛnyɛ ɔno na ɔde wɔn maa wɔn. Na Awurade abufuo dɛre tiaa asase yi maa no de nnome a wɔatwerɛ no nwoma yi mu nyinaa baa so. Enti na Awurade atutu wɔn afiri wɔn asase soɔ abufuo ne aboɔhyeɛ ne abohuro kɛseɛ mu, na wɔto wɔn agu asase bi soɔ sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ yi. Nnoɔma a ahunta yɛ Awurade yɛn Nyankopɔn dea, na deɛ wayi no adie no yɛ yɛn ne yɛn mma dea kosi daa, sɛ yenni mmara yi mu nsɛm nyinaa so. Deuteronomy ti 30. Na sɛ nsɛm yi nyinaa, nhyira ne nnome a mede masi w'anim yi ba wo so, na wokae wɔ amanaman a Awurade wo Nyankopɔn apam wo akɔ hɔ no nyinaa mu, na wosane ba Awurade wo Nyankopɔn nkyɛn, na wo ne wo mma tie ne nne sɛdeɛ merehyɛ wo nnɛ yi nyinaa, mo akoma nyinaa ne mo kra nyinaa mu a, ɛnneɛ Awurade wo Nyankopɔn bɛdane wo dommum no, na ne yam ahyehye no ama wo, na wasane aboa w'ano afiri aman a Awurade wo Nyankopɔn apansam wo akɔ hɔ no nyinaa mu. Sɛ wo nnipa a woapam wɔn no wɔ ɔsoro ano mpo a, ɛfiri hɔ na Awurade wo Nyankopɔn bɛboa wo ano, na ɛfiri hɔ na ɔbɛfa woɔ. Na Awurade wo Nyankopɔn de wo bɛba asase a w'agyanom dii soɔ no so, na woadi so, na wayɛ wo yie, na wama woadɔre akyɛne w'agyanom. Na Awurade wo Nyankopɔn betwa w'akoma ne w'asefo akoma twetia, na wode w'akoma nyinaa ne wo kra nyinaa adɔ Awurade wo Nyankopɔn, na woanya nkwa. Na Awurade wo Nyankopɔn de nseɛ yi nyinaa begu w'atamfo ne wɔn a wokyiri wo a wɔtaa woɔ no so. Na wo deɛ, wobɛsane abetie Awurade nne, na woadi ne mmara nsɛm a merehyɛ wo nnɛ yi nyinaa so. Na Awurade wo Nyankopɔn bɛma woadi yiye ama biribiara abu wo so, wo nsa ano adwuma nyinaa mu, wo yafunu mu aba mu ne wo mmoa mma mu ne w'asase so aba mu, ɛfiri sɛ Awurade ani bɛgye wo ho bio ama woadi yiye, sɛdeɛ n'ani gyee w'agyanom ho no. Sɛ wutie Awurade wo Nyankopɔn nne na wudi ne mmara nsɛm ne n'ahyɛde a wɔatwerɛ no mmara nwoma yi mu no so, na wode w'akoma nyinaa ne wo kra nyinaa sane ba Awurade wo Nyankopɔn nkyɛn a, na mmara nsɛm a merehyɛ wo nnɛ yi nyɛ den mma wo, nanso enni akyirikyiri. Enni ɔsoro na woaka sɛ, Hwan na ɔbɛkɔ ɔsoro ama yɛn akɔfa abrɛ yɛn ama yɛate ayɔ? Na enni po agya nso na woaka sɛ, Hwan na obetwa po ama yɛn akɔfa abrɛ yɛn ama yɛate ayɔ? Na asɛm no bɛn wo papaapa, ɛwɔ w'anom ne w'akoma mu sɛ yɔ. Hwɛ, ɛnnɛ mede nkwa ne papa, ɛne owuo ne bɔne masi w'anim. Na merehyɛ wo nnɛ sɛ, dɔ Awurade wo Nyankopɔn, nante n'akwan so, na di ne mmara nsɛm ne n'ahyɛdeɛ ne n'atemmudeɛ so, na woanya nkwa na woadɔ. Na Awurade wo Nyankopɔn ahyira wo asase a worekɔ so akodi soɔ no so. Na sɛ w'akoma dane na woantie, na woma wɔtwe wo kɔsɔre anyame foforɔ na wosom wɔn a, mepae mu mekyerɛ mo nnɛ sɛ sɛeɛ na mobɛsɛeɛ. Wo nna renkyɛre asase a woretwa Yordan akɔ so akodi soɔ no so. Ɛnnɛ mefrɛ ɔsoro ne asase midi mo adanseɛ. Mede nkwa ne owuo, nhyira ne nnome masi mo anim. Enti fa nkwa, na wo ne w'asefoɔ nnya nkwa. Na dɔ Awurade wo Nyankopɔn na tie ne nne na bata ne ho, ɛfiri sɛ ɛne wo nkwa ne wo nna dodoɔ, na woatena asase a Awurade kaa w'agyanom Abraham, Isak ne Yakob ntam sɛ ɔde bɛma wɔn no so. Deuteronomy ti 31. Na Mose kɔ kɔkaa nsɛm yi kyerɛɛ Israel nyinaa, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ. Mfirinhyia 120 ba ne me nnɛ, mintumi mimfiri adi na mintumi memma mu bio. Nso Awurade aka akyerɛ me sɛ, 'Worentwa Yordan yi. Awurade wo Nyankopɔn, ɔno na ɔretwa adi w'anim, ɔno na ɔbɛsɛe amanaman yi afiri w'anim na woadi wɔn so. Yosua na ɔretwa adi w'anim sɛdeɛ Awurade aka no. Na Awurade bɛyɛ wɔn sɛdeɛ ɔyɛɛ Amorifoɔ ahene Sihon ne Og a ɔsɛee wɔn no ne wɔn asase. Na Awurade de wɔn bɛhyɛ mo nsa na moayɛ wɔn sɛdeɛ mmara nsɛm a mahyɛ mo no nyinaa teɛ. Monyɛ den na monyɛ nnam. Munnsuro na momma wɔn ho nnyɛ mo hu, ɛfiri sɛ Awurade wo Nyankopɔn no, ɔno na ɔne wo nam. Ɔrempa wo na ɔrennya wo. Na Mose frɛɛ Yosua, na ɔka kyerɛɛ no Israel nyinaa anim sɛ, Yɛ den na yɛ nnam. Na wo na wode ɔman yi bɛkɔ asase a Awurade kaa wɔn agyanom ntam sɛ ɔde bɛma woɔ no soɔ, na wo na wobɛkyɛ ama wɔn. Na Awurade, ɔno na ɔredi w'anim, ɔno na obedi w'akyire, ɔrempa wo na ɔrennya wo. Nsuro na mma w'akoma nntu. Na Mose twerɛɛ mmara yi, na ɔde maa asɔfoɔ no, Lewi mma a wɔsoa Awurade apam adaka no, ne Israel mpanimfoɔ nyinaa. Na Mose hyɛɛ wɔn sɛ. Daa mfirinhyia nson awieeɛ, Adekyɛ Afe afahyɛ no mu, asese nnapɔnna no mu a Israel nyinaa ba rebepue Awurade wo Nyankopɔn anim, faako a ɔbɛkyerɛ no, kenkan mmara yi Israel nyinaa anim gu wɔn aso mu. Na ɔman no mmarima ne mmaa, mmofra ne wo hɔhoɔ a ɔwɔ wo nkuro apono mu mmɔ dwa na wontie, na wonsua, nsuro Awurade wo Nyankopɔn, na wɔnhwɛ mmara yi mu nsɛm nyinaa nni so. Na wɔn mma a wonnim no ntie, na wonsua, nsuro Awurade mo Nyankopɔn, nna a mode te asase a moretwa Yordan akɔ so akodi soɔ no so no nyinaa. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Hwɛ, wo nna a worebewuo no abɛn. Frɛ Yosua bra, na mommɛgyina ntomadan no mu, na menhyɛ no mmara. Na Mose ne Yosua ba begyinaa ahyiae ntomadan no mu. Na Awurade de mununkum dum beyii ne ho adi ntomadan no mu, na mununkum dum no begyinaa ntomadan no ano. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Hwɛ, wo ne w'agyanom rekɔda na ɔman yi bɛsɔre akɔdi asase a ɔrekɔ soɔ no anananyame akyi adwamammɔ mu, na wɔagya me, na wɔato m'apam a me ne wɔn pameeɛ no. Na me bo bɛfu wɔn da no, na magya wɔn, na mayi m'ani ahunta wɔn, na wɔamene wɔn, na bɔne pii ne ahohiahia ahodoɔ bɛto wɔn ama wɔaka no da no sɛ, Ɛnyɛ yɛn Nyankopɔn a ɔnni yɛn mu nti na bɔne yi abɛto yɛn yi anaa? Na me deɛ, bɔne a wɔayɛ no nyinaa, sɛ wɔamane akɔ anyame foforɔ nkyɛn nti, da no hunta na mede m'anim bɛhunta. Na afei montwerɛ dwom yi mfa, na fa kyerɛkyerɛ Israelfoɔ, fa hyɛ wɔn anom, na dwom yi nni me adanseɛ Israelfoɔ mu. Na mede wɔn bɛduru asase a mekaa ho ntam mekyerɛɛ wɔn agyanom a ɛsene nufosuo ne ɛwoɔ no so. Na wɔbɛdidi amee, na wɔayɛ akɛseɛ, na wɔamane akɔ anyame foforɔ nkyɛn akɔsom wɔn, na wɔapo me, na wɔato m'apam. Na sɛ bɔne pii ne ahohiahia ahodoɔ bɛto wɔn a, dwom yi bɛyɛ danseni adi adanseɛ wɔ wɔn anim, ɛfiri sɛ ɛrempa wɔn asefoɔ anom, na menim wɔn adwene a wɔredwene nnɛ mpo, ansa na mede wɔn maduru asase a mekaa ho ntam no so. Na Mose twerɛɛ dwom yi da no ara, na ɔde kyerɛkyerɛɛ Israelfoɔ no. Na Awurade hyɛɛ Nun ba Yosua sɛ. Yɛ den na yɛ nnam, na wo na wode Israelfoɔ bɛkɔ asase a mekaa wɔn ɛho ntam no soɔ, na mɛdi w'akyi. Na Mose twerɛɛ mmara yi mu nsɛm de hyɛɛ nwoma mu wiee koraa no, Mose hyɛɛ Lewifoɔ a wɔso Awurade apam adaka no sɛ. Momfa mmara nwoma yi nto Awurade mo Nyankopɔn apam adaka no ho, na ɛntena hɔ nni wo adanseɛ. Na me deɛ, minim w'atuateɛ ne wo kɔn a asene. Hwɛ, meda so ne mo te aseɛ nnɛ yi mpo moyɛ Awurade anim atuatefoɔ. Na me wu akyiri ɛ, momma mo mmusuakuo mu mpanimfoɔ nyinaa ne mo ahwɛfoɔ mmɛbɔ me nkyɛn dwa, na menka nsɛm yi nyinaa ngu wɔn aso mu. Na memfrɛ ɔsoro ne asase nni wɔn adanseɛ. Na minim sɛ me wu akyiri no, sɛeɛ na mobɛsɛeɛ, na moamane afiri ɔkwan a mahyɛ mo no so, na bɔne abɛto mo daakye, ɛfiri sɛ mobɛyɛ Awurade anim bɔne, na mode mo nsa ano adwuma bɛhyɛ no abufuo. Na Mose kaa dwom yi mu nsɛm guu Israel badwa no nyinaa aso mu de kosii sɛ owieeɛ. Deuteronomy ti 32. Ɔsoro, monyɛ aso na merebɛkasa, na asase ntie m'anom nsɛm. Me nkyerɛkyerɛ nsosɔ sɛ nsuo, na me kasa ngu sɛ obosuo, sɛ wira so mfetema ne nhaha so hasuo. Na Awurade din na mɛbɔ. Momfa anidie mma yɛn Nyankopɔn. Ɔbotan no, n'adeyɔ yɛ pɛ, na n'akwan nyinaa yɛ trenee. Ɔyɛ nokorɛ Nyankopɔn, na nkontompo nni ne mu. Ɔtreneeni ne teefoɔ ne no. Wɔadi no asɛmmɔne, wɔn nkekaeɛ nti wɔnna so nyɛ ne mma. Awoɔ ntoatoasoɔ kontonkyi a wɔakyea. Awurade na mutua no ka sɛyie yi, ɔman nkwaseafo a wonni tire. Ɛnyɛ ɔno ne w'agya a onyaa woɔ? Ɔno na ɔyɔɔ woɔ na ɔde wo tim hɔ. Kae tete nteredee nna, hwɛ awoɔ ntoatoasoɔ dodoɔ no mfeɛ. Bisa w'agya na ɔnkyerɛ wo, wo mpanimfoɔ na wɔnka nkyerɛ wo. Ɔsorosoroni no kyekyɛɛ asase maa amanaman. Ɔpaapaee Adam mma mu no, ɔde aman no ahyeɛ totoo hɔ sɛ Israelfoɔ ano sie. Na Awurade kyɛfa ne ne man, Yakob ne n'agyapadeɛ a wasusu ama no. Ohunuu no ɛserɛ asase so ne nkyɛkyerɛ so. Ɛserɛ pradada so mmoa werɛmfoɔ su mu. Otwaa ne ho hyiae, ɔhwɛɛ ne so yie, ɔkoraa no sɛ n'aniwa kurutuawisi. Sɛdeɛ ɔkɔdeɛ hwanyan ne buo na otu bɔ ne mma ho mpɛmpɛ no, ɔtrɛɛ ne ntaban mu faa no, ɔsoaa no ne ntakra so. Awurade nko ara na ɔkyerɛɛ no kwan, na ɔnana nyame biara anka ne ho. Ɔmaa no faa asase sorɔnsorɔn so kɔe, na odii asase so nnɔbaeɛ, na ɔmaa no fefee ɛwoɔ firii ɔbotan mu, ne ngo firii abohemmaa mu. Anantwie nufosuo ani sradeɛ ne nnwan nufosuo, nnwammuruwa sradeɛ, ne Basan adwennini mpapo deɛ, ne ayuo sawa mu sradeɛ. Na wonom bobe aba mu mogya gyenegyene, na Yesurum dɔre sradeɛ, Na ɔtotoo anankotie. Woadɔre srade ayɛ akɛse, wo mu ayɛ du, na woagyaa Onyankopɔn a ɔyɔɔ no no, na obuu ne nkwagyeɛ botan no akumaa. Wɔde ananafo anyame maa no twee ninkunu, wɔde akyiwadeɛ huruu ne bo. Wɔbɔɔ afɔdeɛ maa abosom a wɔnyɛ Onyankopɔn, anyame a wonni wɔn. Afoforo a ɛbaa akyire yi na wɔn agyanom amfɛre wɔn. Ɔbotan a ɔwoo woɔ no, woannwene ne ho, na wo werɛ firii Onyankopɔn a ɔkyem woo woɔ no. Na ne mmabanin ne ne mmammaa ho ahi nti, Awurade hunuiɛ no, ɔpoo wɔn, na ɔkaa sɛ, Mɛyi m'ani mahunta wɔn, mɛhwɛ deɛ wɔn akyiri bɛwie, na awoɔ ntoatoasoɔ kontonkyi ne wɔn, mma a nokorɛ nni wɔn mu. Wɔn deɛ, wɔde deɛ ɛnyɛ Onyankopɔn maa me twee ninkunu, wɔde wɔn adehuhuo yii me abufuo. Na me nso mede deɛ ɛnyɛ ɔman bɛma wɔatwe ninkunu, mede ɔman nkwaseafoɔ bi na ɛbɛyi wɔn abufuo. Na ogya asɔ m'abufuo mu, na ɛredɛre akoduru asamando aseɛ, na ɛrehye asase ne ne nnɔbaeɛ, na ɛde ogya ato mmepɔ nnyinasoɔ mu. Mɛboaboa mmusuo ano agu wɔn so, mɛhwire m'agyan wɔ wɔn so. Ɛkɔm bɛfɔn wɔn, na ahoɔhyeɛ yadeɛ yaayaa bɛmene wɔn, na mɛsoma mmoa ase aba wɔn mu, ne mfuturo mu awɔwɔ borɔ. Nkrantɛ bɛfa wɔn mma abɔnten so, na ehu aku wɔn mpia mu, aberanteɛ ne ababaa, akokoaa ne deɛ wafu adwono nyinaa. Anka mese, Mɛhu wɔn agu, mɛma wɔn nkaeɛ to atwa afiri nnipa mu. Sɛ ɛnyɛ ɔtamfo ahiyie na misuro a, na wɔn ahohiahiafoɔ annane me nsusuiɛ yi ani, na wɔanka sɛ, 'Yɛn nsa na adi nkonim, na ɛnyɛ Awurade na ɔyɔɔ yei nyinaa.' Na wɔyɛ ɔman a afutu abɔ wɔn, na nhunumu bi nni wɔn mu. So wɔyɛ anyansafo a, anka wɔbɛte yei ase, na wɔahunu wɔn awiei akyire. Sɛ ɛnyɛ wɔn botan na watɔn wɔn na Awurade ayi wɔn ama a, anka ɛbɛyɛ dɛn na ɔbaakofoɔ bɛtaa apem, na baanu ama 10,000 adwane? Ɛfiri sɛ wɔn botan nte sɛ yɛn botan, na yɛn atamfo mpo bu wɔn atɛn sa. Na Sodom bobe mu na wɔn bobe fire, ɛne Gomora mfofowa so. Wɔn aba yɛ ɛboro aba, wɔso ese sa a ɛyɛ nwono. Wɔn nsa yɛ atweaseɛ borɔ ne nhuritia borɔ a ano yɛ den. Wɔnkoraa yeinom wɔ me nkyɛn, na wɔnsɔɔ ano wɔ m'adekorabea. Me na aweretɔ ne akatua wɔ me, ɛberɛ a wɔn nan bɛwatiri no. Na wɔn dwɛreɛ da abɛn, na deɛ wɔahyɛ ama wɔn bɛba ntɛmntɛm. Na Awurade bebu ne man atɛn, na ne nkoa bɛyɛ no mmɔbɔ, bere a obehunu sɛ wahodwo koraa, na akoa anaa ɔdehye nni hɔ bio. Na ɔbɛka sɛ, Ɛhe na wɔn anyame no wɔ, ɔbotan a wɔde wɔn ho too soɔ no, wɔn a wodii wɔn afɔdeɛ sradeɛ na wɔnom wɔn ahwiesa no? Ma wɔnsɔre mmɛboa mo, ma wɔnyɛ mo so nkatasoɔ. Afei munhunu sɛ me ara me ne no, na onyame biara nka me ho. Me na mikum na mema nkwa, mipira na mesa, na deɛ obetumi agye afiri me nsam nni hɔ. Na mema me nsa so mekɔ soro, na mise, sɛ mete ase daa yi, sɛ mese me nkrantɛ nyinamnyinam no na me nsa sɔ atemmuo mu a, mɛtɔ wɔn a wɔne me di asie were na matua m'atamfo ka. Mɛma m'agyan aboro mogya, na me nkrantɛ adi nam, atɔfoɔ ne nnommum mogya, ɔtamfoɔ tiri a apɛsɛ no. Amanaman, mo ne me man mmɔ anigye se, ɛfiri sɛ ɔbɛtɔ ne nkoa mogya so were, na ɔde aweretɔ betua n'atamfo ka, na wapata ama n'asase ne man. Na Mose ba bɛkaa dwom yi mu nsɛm nyinaa guu ɔman no aso mu, ɔno ne Nun ba Yosua. Na Mose wiee Israel nyinaa nsɛm yi nyinaa ka no, ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ. Momfa mo akoma nto nsɛm a meredi mo ho adanse nnɛ yi so, na mode ahyɛ mo mma sɛ wɔnhwɛ mmara yi mu nsɛm nyinaa ani so. Na ɛnyɛ mo asɛnhunu, na mmom ɛne mo nkwa. Na asɛm yi so na monam bɛma mo nna aware asase a moretwa Yordan akodi soɔ no so. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose da no ara sɛ. Kɔforo Abarim bepɔ yi, Nebo bepɔ a ɛwɔ Moab asase soɔ, Yeriko ntentensoɔ no, na kɔhwɛ Kanaan asase a mede merema Israelfoɔ sɛ wɔmfa no. Na wu wɔ bepɔ a woreforo akɔ soɔ no so, na wɔmmoaboa wo ano nkɔ wo nkurɔfoɔ nkyɛn, sɛdeɛ wo nua Aaron wuu Hor bepɔ soɔ na wɔboaboaa no ano kɔɔ ne nkurɔfoɔ nkyɛn no. Ɛfiri sɛ mofom me Israelfoɔ mu, ɔham nsuo a ɛwɔ Kades, Sin serɛ soɔ ho. Esiane sɛ moanyɛ me kronkron Israelfoɔ mu, na wobɛhunu asase no w'anim, na korɔ deɛ, worenkɔ asase a mede merema Israelfoɔ no so hɔ. Deuteronomy ti 33. Na yei ne nhyira a Nyankopɔn nipa Mose de hyiraa Israelfoɔ ansa na ɔrewuo, na ɔkaa sɛ. Awurade firi Sinai bae, na opue firii Seir maa wɔn. Ɔhran firii Paran bepɔ so, ofiri akronkronfo apedu no mu na ɛbaeɛ, ogya a ɛyɛ mmara ma wɔn wɔ ne nifa mu. Aane, ɔdɔ ne man, n'akronkronfoɔ nyinaa wɔ ne nsam. Na wɔn deɛ, wɔboaboa wo nan ase na wɔtie w'asɛm. Mmara na Mose hyɛɛ yɛn, Yakob badwa agyapadeɛ. Na ɔyɛɛ Yesurun mu hene, ɛda a ɔman no atitire hyiaeɛ na Israel mmusuakuo nyinaa hyiaa faako no. Ruben nnya nkwa na onwu, na ne mmarima nso nyɛ ketewa. Na Yuda nso deɛ nie, ɔse. Awurade, tie Yuda nne, na fa no kɔ ne man nkyɛn. Ma wo nsa nko mma no, na yɛ no ɔboafoɔ firi n'ahohiahiafoɔ nsam. Na Lewi ho deɛ, ɔkaa sɛ. Wo nokorɛ ne wo hann wɔ wo hoteefoɔ no, deɛ wosɔɔ no hwɛɛ Masa hɔ, na wo ne no ham Meriba asuo ho no, ɔno a ɔkaa wɔ n'agya ne ne na ho sɛ, Minni wɔn, na wammu ne nuanom, na ɔpoo ne mma. Na wodi wo nsɛm so, na wɔkora w'apam. Wɔde w'atemmudeɛ bɛkyerɛ Yakob, na wɔde wo mmara akyerɛ Israel. Wɔde aduhwam betua wo hwene ano, na wɔde afɔdeɛ amuamu abegu w'afɔrebukyia so. Awurade, hyira n'ahonyadeɛ so. Ma ne nsa ano adwuma nsɔ w'ani. Bobɔ wɔn a wɔsɔre tia no no dwonku, ne wɔn a wɔtane no na wɔansɔre bio. Benyamin ho nso, ɔkaa sɛ. Awurade dɔfo bɛtena ne nkyɛn dwoodwoo, ɔkata ne so daa nyinaa, na ɔbɛtena ne mmatiri so. Na Yosef ho nso, ɔkaa sɛ. Awurade nhyira n'asase, ɔmma no ɔsoro nnepa, obosuo ne ebunu a ɛtrɛtrɛ aseɛ no deɛ, ne owia mu nnɔbae nnepa, ne deɛ asrane ma no fifire mu nnepa, ne tete mmepɔ atifi ne daapem nkokoɔ nnepa, ne asase ne ne mayɛ mu nnepa. Na deɛ ɔte nkyɛkyerɛ no mu no ani sɔ. Ɔmma no mmra Yosef atifi, ne ne nuanom mu hotuafoɔ no mpampam. Ne nantwinini abakan, animuonyam wɔ no, na n'abɛn yɛ ɛko abɛn. Ɛno na ɔde besunsum aman nyinaa guo akoduru asase ano. Na wɔn ne Efraim apedu no, Manase mpempem ne no. Na Sebulon ho nso, ɔkaa sɛ. Sebulon, ma w'ani nnye w'adifire mu, ne Isakar, wo ntomadan mu. Wɔbɛfrɛ aman akɔ bepɔ no so. Ɛhɔ na wɔbɛbɔ trenee afɔdeɛ, na wɔbɛfefe ɛpo mu mmorosoɔ ne anwea mu ademudeɛ a ahunta. Na Gad ho nso ɔkaa sɛ. Nhyira ne deɛ ɔtrɛ Gad mu. Obutu hɔ sɛ gyatabereɛ, ɔtete basa ne mpampam. Ɔno na oyii deɛ edi kan faeɛ, na ɛhɔ na wakora mmarahyɛfoɔ no kyɛfa. Na ɔnam di ɔman no atitire mu. Ɔyɛ Awurade teneneedeɛ ne n'atemmudeɛ wɔ Israel. Na Dan ho nso, ɔkaa sɛ. Dan yɛ gyataburuwa, ohuri firi Basan. Na Naftali ho nso, ɔkaa sɛ. Naftali a anisɔ amee no, na Awurade nhyira ayɛ no ma, fa ɛpo ne ahuhuro asase no di so. Na Aser ho nso, ɔkaa sɛ. Ma wɔmfa mma nhyira Aser. Ɔnyɛ deɛ ɔsɔ ani ne nuanom mu, na ɔmfa ne nan mmɔ ngo mu. Dadeɛ ne kɔbere nyɛ w'adaban. Sɛ wo nna teɛ no, saa na w'ahoɔden nyɛ. Obi nni hɔ a ɔte sɛ Yesrun Nyankopɔn. Ɔnam soro di boa wo. Ɔde ne kɛseyɛ nam mununkum mu. Tete Nyankopɔn ne wo tenabea, na aseɛ na daapem abasa no wɔ. Na ɔbɛpam w'atamfo w'anim na waka sɛ, 'Dwɛre wɔn! Na Israel bɛtena hɔ dwoodwoo, Yakob asubura no nkutoo. Ɔbɛtena aburow ne nsa asase so, ne soro nso bɛsosɔ obosuo. Nhyira ne wo, Israel! Hwan na ɔte sɛ woɔ, ɔman a wɔanya Awurade mu nkwagyeɛ? Ɔyɛ wo mmoa kyɛm, na ɔyɛ wo kɛseyɛ nkrante. W'atamfo bɛwae ama wo, na wo deɛ, wobetiatia wɔn sorɔnsorɔmmea so. Deuteronomy ti 34. Na Mose firii Moab mpaperɛ mu foro kɔɔ Nebo bepɔ so, Pisga atifi, wɔ Yeriko ntentensoɔ. Na Awurade maa no hunuu Gilead asase nyinaa de kɔsii Dan, ne Naftali nyinaa, ne Efraim ne Manase asase, ne Yuda asase nyinaa de kɔsi akyiri po no ho, ne atifi fam asase. ne mpaperɛ a ɛyɛ, nkyiresua kuro Yeriko bɔnhwa no de kɔsii Soar. Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ. Yei ne asase a mekaa ho ntam mekyerɛɛ Abraham, Isak ne Yakob sɛ, 'W'asefoɔ na mede bɛma wɔn no. Mama wode w'ani ahunu, na ɛkorɔ deɛ, worenkɔ hɔ. Na Awurade akoa Mose wuu wɔ hɔ, Moab asase so sɛdeɛ Awurade kaeɛ no, na ɔsiee no bɔnhwa mu. Moab asase so, Bet-Peor ntentensoɔ. Na obiara nnim ne damena de besi nnɛ. Na Mose wuiɛ no, na wadi mfirinhyia 120. N'ani anyɛ kusukusu, na n'ahoɔden nso anhwan. Na Israelfoɔ suu Mose Moab mpaperɛ mu adaduasa, na wɔdii Mose su ne ne gyamena no wiei. Na nyansa honhom yɛɛ Nun ba Yosua ma, ɛfiri sɛ Mose de ne nsa guu ne so. Na Israelfoɔ tiee no, na wɔyɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na odiyifoɔ bi ansɔre Israel mu bio a ɔte sɛ Mose a Awurade hunuu no mmɔanim, nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ nyinaa a Awurade somaa no sɛ ɔnkɔyɛ Farao ne ne nkoa nyinaa ne n'asase nyinaa, Misraim asase soɔ no fam, ne nsa a ɛyɛ den nyinaa ne ahudeɛ akɛseɛ nyinaa a Mose yɔɔ no Israel nyinaa anim no mu.